obesi ebebem. Jesus Christ, Ghana, I this year. Hey, Jesus, your name. And come in the wine. And come in your name. And come in the wine. Ghana, I this year. Now I had an MD. Also be rest assured that what is meant to be will happen at the appointed time. What is the appointed time? The appointed time, any ebrea, ewurade nyankopon hyira ne ba wote hodi betimi aka se ade die aba wani brem. Oh yes. Aware die aba wani brem. That is the appointed time. Onyankopon nya ade a question mark eda ho. Me say onyankopon wonye den onya ade a wode question mark ede to ho. Eri nti won se utumi kokohia bibi so se we de wapie yie pa. Yes, that is the appointed time. Ewurade nyankopon enya abotre eye onipa bi ho adwuma. Se yesi ye de wo Bible ni mu ya na always me mpese metwe wura Bible ni mu ententem, because se ye twe wura Bible ni mu ententem a ne esi ye wo Bible ni mu unnim, but dia esi ne wo Ghana, nia esi ne ewo ukura wutim, nia esi ne ewo adwuma wom, nia esi ne ewo asori a wo ukọ, nia esi ne ewo ekuo no a wo dwen ne emuo no, eno ne de ye ntoto ho de ma wo ententem a wo bete ase. Nyabotre unse nkrofo aware, unse nkrofo awo, unse nkrofo atu kwan, unse nkrofo sidan, unse ekwan bia man nkrofo, unse nkrofo ko school, unse nkrofo nya scholarships, unse nkrofo enya breakthroughs ahodo bebre no a nkrofo di adanse hwe ena no ya ade bi pa na ya soma se enko tete abrantie no nkoka ne ntofom enkogu nanimu ase ene nyankopon weyi yare ne de afiri abrantie ne so abrantie ne di adanse wonso odie nyama ya oseme nka nkere ose nya abotre na oyi nyankopon a ode ebre ene na ene na de ebia na ode ani betimi akyede ebia na wo de no to ani ento obi anim imprimprin and nti o ka kire won se mame nkonkodi mi hobone because I feel rejected. I feel say my delay ewa brabum. Looking at your age right now, ebia unhuru ne say we drew 30s, we drew 30 something, or call 40s. Baby we drew no bisa ho questions bebre, but I no pay erade semen kanchero say, though it may take time, though it may delay, but it will come. Though it may tarry, but it is for the appointed time. Ebre so a ebebem ni awurade aka no se bre ne so a ebebem sisi ya memu. And you have to put in more energy. You have to put in more hard work. You have to make sure, say you are doing it with all diligence. Make sure, say you are doing it wholeheartedly. Make sure, say Jumano, and they breakthrough in your maye. And inti, oh, baby, your uncle Kwasa, there be in yes, ne mum, Katra who say, though it may take time, but I will do it wholeheartedly. I will do it from the depth of my heart. And I'm a debate. If I have to celebrate somebody today, I will know when you breakthrough. I will not hesitate. I will not delay. Ene enane diaba. Mimi di anibeti mi delay kakra. But minimum say ebrene soa. Menso me di ebeba. Sometimes you have to celebrate people. Those who have received their breakthroughs and testimonies. Sometimes you have to join people wishing them well and wish them well as well. Sometimes you have to celebrate them. Make them feel important. Sometimes that is what you have to do. And you are doing that to propel yourself for your appointed time, for your breakthrough. Girlfriend, me say then siesie wo ho
Fama wobre. How do you do that? By celebrating people, so that when your time is due, people will realize that they have to also celebrate you because you did same for them. I don't pay. Unyami asemo de brain. If you watch na echo, we will have time and dissect it. You will have time and talk about it. Eradi nye ye boafo. Na yintimi nya otwen honhom. Hey, it is not easy. Having the spirit of patience, it is not easy. Sometimes, because we are human being, you will come to your human senses and you begin to compare and contrast, and you see say delay and be a ya foul. Now then I mean kwa me juma me ye de me hu promotion. Aden and I mean kwa de enwumi ma to me ntimi blow. O baaki obi nso anane nwom no a blow. But one kasa ho to dia en blow. Take your time. Nyabotre. Na ti ase se rade de mrene na ena de. Na what is meant to be will surely happen. Be rest assured. It will happen at the appointed time. Ebebem ewani brem. And it is say you see yourself around people that you have to serve. Mepacho, serve them. Your time will come. You will sit down and people will serve you. Inti ene uhuru hu obabi a e wose wudi obuo edi manipa nyina. Do it. A time is coming. It will be your time. You rather sit at the top and you have subordinates. A hormono nia empeni se aduane bone a wobetete ma yefunu adie na bebo dundua mo asa. Inti time wana wo the level of servitude, you know. Say o serve ye wholeheartedly. You are going to get that same thing. A ripple effect, whether good or bad, it will be there and it will face you arrogantly. I'm telling you. Inti se enei e wose osomwa you will kumam na sum ye na ewurade e de wonsu nhira nam kwan so ba sanse ne nhira ente bokroso. I may be here today, tomorrow ebi ana manwa ha onso sa ebetumi abasa ne na wa ha ochena o passport be ready amwetu kwan akọ a country of your choice. Inti dia wo ye ne no hunu se ochena asunsunsanso e wo ho, but ni nyina mu no o de emre ene na ene de ye na de ene no ye be introduce sermon ne de ma o yankopon ye adom a ochena ene na de chie. So the yankwachen dia, you will come back here and continue the message. Eradi asumdwe nkan na dum no so mfa ma o ofre me obowo ba ofori amanfo sports up next omu wi a ye besana ba betoa so dia ma o enyi fidie ni mfiri ha ye kwa aba ni abetoa so dia ma o kama. All right, This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adeshimamba Ghana mamba nano pay yama munyina kwa basunku bi we Ibrahim kan 93.3 so yatnase agudie munsem na yedi Asia omidin ede Joshua Kwabena ejenim Yusuf Aji obetene kan afi Raymond na Sheturat ene Beni Tomauli enso e produce show no ma yemfa sida ema Jubilee Hospital omaso asem agudie munsem yedi bro osemen kan fonfa ma se oyare ohododo opa asabe besa yare ma yare wanyina etuaira enwa ene Jubilee Hospital yare bia attitude bia no fabre na fi a doctors na nurse for engineer so 24/7 enhwew ma yare wanyina entu enyira ebia oban lab na peso be ya obepimu yakachia lab biabi yebe ne kama enso edi amount afi ya churo drama anase upe drato anom dia sa ho yare a
your pharmacy honoma a draw opa to biano bunyabi enso ato antinenta ken abadema e mana omo afafru ni ebia nyinsen no unya hobby so e de fam fabre na fi enso ano one time emfa ema postnenta ken enso aba e mana mawo awie no awofo no akora ninyi no enkoye onyi basabasa onyi ye mese ode wasembe dan be ma ncheche ma fi uba no so no enyi agina brane na enije enso aba fi maternity no enso ho sanso de ultrasound na afei electrocardiogram machine enso aba we scan biabi yetwa bi enso edi amount oye ba na afoforo pose hu sakra no oye ba na se bema oba ye beboa afei bia wunyo ha bi nso no oba scan no yetwa makama na afei ya kire ohawa etete wo afei prostate na ehawa dwen anase mo a mo odwu nso mu yare no mo betwa scan ni bi na afei mu hu nya ekoso yare bi acho anase bi kire wadwen so usuo fere so bodi nkomo akire unua odi wasembe dan kanshunit na mbehwe akama ama efie ni akire nso aidin wani ina ohwadia unhu ade ne bema unhu ewo kire unhu wanhwe entua sentem ochina bi oha kese pa ina de eblo yo iconic infide ahyemu ma wani yare nyina no de etua sentem pa so edi ama diabetes ene hypertension fo no so no fire no pa bia no nchekire ekoso edi mamo ediana mo bedi afi insuamo no beboa ma yarewa no enso afrimu so kantin ho so wadwum uofie na pedien papa apum di wom enso atwa didi a bepiem Jubilee Hospital kantin ne niam edien papa nato na bibia so enko kama emfa emam se oba na kita insurance so dia yebechi uhwe chi akwan a odan baburu dia so amantra bridge so honum enewo 0244 575799 0244 575799 na onye edi enkomo na 0241 784645 0241 784645 na yedi enkomo enso oho afa Bloom's Book Shop and Trading Enterprise sisia de school so ye biebi na eya na school hu nyoma no akoya rahosem enso edema awufo nyina ebu nso na koja na adwendwen kodanda misel se oban eco school afa anse na oshe school ase na so home dada from crèche ekopem JHS na pen school hu nyoma enso atodia kopiem Bloom's Book Shop and Trading Enterprise na fe yembo school hu nyoma nyina bi ebi oho from exercise book ekopem ruler mathematical set pens and pencils sharpeners crayon postal colors clear bags collection fluid afi office pins cardboard formica board eraser and graph book nyana opedia upiem Bloom's Book Shop and Trading Enterprise ye ma bi no atwane bon so form na bibia so akofan edi amount na enam say ye no ma no ye to no wholesale price ntino ne bo form sika bia de babia no benya bi no ato na bibia so akofan afi ye to sada for hospitals afi ma mo ye prince printing business any schools for say mumbre na afi mo printing ho ne ma no mo fa bedan na ye nso ano emfa emam achim odan opposite Ghana Commercial Bank car park no honum ena obohu ye fe number so na feji nchemu a esimidi 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 083 713 0203 083 731 na onia enso edi enkomo na bibia akoyi edi amanwuma ko we bi kan wono maso ase na no pay edi agudie mu nsem Asia. Yes, I'm saying no pay and so and from what I say and free bet power Ghana Premier League now cherry games out will be now and so to Ghana say and echo ye okupuma say Accra Lions etna fee eshe kanabako ema Red Tamale United Eko Kobo Academy nsa omutimu bako Saturday ne to so Heart of Folk etna fee and Samates equity ubi antimi amfabo Anthony Nyanko atena okupimu ewo Endrada na se Diana Stars etna fee Eko Academy nsa Great Olympics etia kanu baako Bechem United etena fi amo she kanu mienu Bekum Chelsea entumi antia kanu adabraka ebobo ku FN Dreams FC etena fi ebo kanu mienu ama mediama etia kanu baako na enda kopiem e Tamale enen patema Carolina United etena fi one bofo kwata no enso ekotie obi antumi amfabo Anthony Nyanko atena Nations FC enso etena fi ebo kanu mienu Kumasi Asante Koroko enso ebo kanu mienu enso Traman etena fi amo bo kanu mienu Lagos Cities and to me anti-Ekano and then Yakopo Eaduma yet also Bibiani Gold Stars etena and a Heart of Lions and so Aboni. Na ukopima after match day 6 and say
ɛna susupon no table no esi etie nso atreman enei wahuri edinkan ɔbɔ 5 games or 10 points. Samates abo 6 games otosumienu ɔno so or 10 points. Bofa kwata no tosumiensa or 10. Royal United enso etosu 9 ɔno so or 10. Aduana Stars etosu enum 5th or 9. Great Olympic 6 ɔno so or 9. 7th no Kumasi Metema Santi Kodoko ɔno so or 9 points. Afel Legon Cities etosu 8th ɔno so or 8 points. Dreams FC 9th or 8 points. Bebiani Gold Stars 10th or 7 points. Burukum Chelsea 11th or not or 7 points. Afebechem United 12th or 7 points. Karela 13th or 6 points. Nations FC 14th or 5 points. Hearts of Folk 15th or more 5 points. Afe 16th position or Accra Lions or 5 points. Afe Bobokwa Efan Hearts of Lions and so at 17th or not all from Pendukatono a Mediama Sporting Club or 18th or not all 4 points. Nani na fe yewremu na yankwahwe de e confident kokopiem e wo aye Hearts of Folk Bobokurum na ho and say after the game no coach e fe na aye Koopman and so den kumaka edi ejaye na after the game no opa no e kasa etiechensemu so kopie aye game no mo na sisia waye the players no adwuma yie pa first na box to box no omo nyade na so o ahwe game ni bia no wo say the players na fide omo dominate e won nkofo e box to say as time goes on and e bekoye edema e Bobokuru. I think now you see we come a lot of times now in the box, so we did a lot of training about this. Nice sessions, the boys fight for their life, and I think we have 2 times 45 minutes control about the game. Only finishing on this moment is the question now, but if we continue to do this, it will be happen for sure. Now before this match, every time to come in the box and from up behind to build up in the midfield on the wingers and the strikers, we did a very good job, but we wait for the goal, and that's what we need. We ayen komonu bia na se opa ye fa no Maakye Koopman eri ejaye na offensive wa ana fe oto ane nsem so se we pie e ma konko Ghana ha de a na se ye wo ha bi pa eson bibia okọ club aye teams ni mu a bebre na enso e face that problem no afi national team blasters na de ni na enso e face problem ni na enso en se o se wingers ana fe strikers no go ho den de mom pa ye pa we enso ayen komo opa no e de epeso. Look, there is a deep problem in Ghana football, I will tell you, in short time. The problem is also in the national team, wingers and strikers. I keep it saying, and it's not only with us, also in the national team, also in the other clubs. And then you say, yeah, other clubs score. Reality say, we have 5 points. We komonu bia odi ejaye na owie kra no ana fe odi tachire osikopie Hearts of Folk team ni mu a problem ne de enye onu coach no problem no ntumi fenso players no osom ni na omo aka ho a omo come to ma e de abo ne ntimu supporters no monta mo ti se de be ne mapa e be koyi e de amom. We will do everything to win games, and actually they must come and look how we work with the boys, and I think I am not the problem, and also not the players. They give everything, but we need experience and we need actually a goal, and then we step over the problem. We ayan command as a head coach Edema Glorious Accra Hearts of Folk Bokuno papa fan Maakye Koopman and a giant down pay yen free Hearts of Folk na fe MPMO and so our Nations FC Enra Omni Kumasi Metema Santi Kodoko Eddie Ebony game no ND 2-2. Dr. Kwame Chase Sports Complex. And no na mark the 6th of the Ghana Premier League now. And also Ebaso after the game. And our head coach and so Edema Nations FC Kasim Mengo Ekasa or say ene niwra aho papa or share game no nese nesi koya. Na mo de umbobo esen kotoko kra. Nenso a loss of concentration the by entia. Ama the boys na omon team en winning game. Na sen prem kotoko etim jom na so ebo 2 goals Manoma Ankoe Afamano or sister no de and Elton China for the team or my build it up at the Shan next game at Dominim. I'm very sad because we should have won the game hands down. Our boys lost concentration and they punish us with that. But I told them we are playing better than them and we are creating the chances. So they should push more forward. We can equalize and add another one to it. If such an incident has not happened, we have equalized and add another one to it. It's unfortunate from the first half. You saw the goal that they scored the second goal. The last man waved, he brought the flag down again. You watch your camera, you saw. So immediately he waved, the boys relaxed and they kicked the ball into the net. But it's football, so we will take it, we go and work for our next man.
we Kasim Mengel na sign Erika won say ene onye surprise with ball na ni team no omo eboy no onso mbetimi abo better ground than enra omni kumasa no ko enso edi eboy ni no per trainer omo eye training ground sin de some board than omo boy ni kra na ya ade ba ko ha ma dwen enso inexperience na se no happen all park no so no oso obi anya botre na omo bo matches akwanim no omo ye experience na fe omo chi kotoko omo chi out to folk omo chi media mama omo chi de omachi enso afa nwem bibia so akoye edi amomo ochema omse 22 do na abade na enso kotokofo omunyina no mokumase omunya botre omunyina omoye anyankofo. I'm not surprised at all. The train they've been going through, it's a small thing. They've been doing better than what they did today. But no, as you said, inexperience, as time goes on, they will be maturing. So, how did you see the penalty incident from where you stood? It was an obvious penalty. You can't deny it. A clear penalty. Have you seen a closer look, or you saw it from where you were? I saw it. Immediately it happened here, I started shouting penalty. We had first we had two here. Obvious one. So if you go and watch there, you will see. Going forward, what do you have to say to Kotoko? It's a draw. You're still friends. You're still family. And then, of course, to the nation's fans who trooped here in their numbers. We are all in Kumasi together, a team. We are brothers. So after the game, forget about everything. Let's cooperate with each other and move on. And for the nation's fans who are trooping out now, the nation's supporters. We thank them for their massive support. They should continue supporting us. We will deliver for them. Razak Simpson also a player game na tour from Dr. Kwame Chase Sports Complex ono na oje man of the match na after the game and then edin komo na ebisan say game no kra say no si hu no o say o so disappointed mistakes na ba yenti a e makotoko omote eka mienu no na omehwe na fe mistakes e ba no o makorete na bibia so akoye e de amomo o si game de na keso omu ewini o hwe ball na team no omo ball de a na nkrumdie no Nations FC na enso enya mba ne sa omde no etu achi na foma build to the next game na bibia so akoye e de amano afi o say na ho ho a na nije ene ne ho ate no say ene wetimi abo against biggest club or Ghana ni din e de Asante Kotoko. I feel good, and it's an honor to play against a great team like Asante Kotoko. But this game we're supposed to win, but I don't know. I'm very, very, very disappointed. I don't really know. I'm very, very disappointed, but we'll take it in good faith. We'll go back and we'll go and do our corrections. I will give God all the thanks. And secondly, I think I'm very, very, very disappointed. Like, I don't know what to say. We Razak Simpson man of the match Nations FC ene Kumasi Asante Kotoko. Yemfro ne enremo enso awo Nurudin Amadu ono so head coach no ene ma Samates buboku na pai kwei obodwuma yi papa beka pa na obodwuma ene ma chim dan Kotokuru aspen okopiemo o Kimfaisa empempem no kase do adwuma ene ma Samates buboku no akopie elect table no so a omotoso mienu eno ena after the game a omne hat to folk ebobo no wie no yene no edin koma akra sei ene se coach Nurudin Amadu Esudijai. It doesn't mean anything, it's normal. But as a young club, I think that we are making effort to get a good place. The matches are played in the first round, so you need to build up your points during the first round. That's exactly what we are doing. We don't know what will happen in future, so I think that we are on course. So I came very late, and then I just came and met the team, and I just had to do my best to keep the team going. I think that we are trying to run away from the fact that we don't do well away, so that is the beginning. And as going forward, gradually, we have to see how we can map strategies to always pick some points away. We are on course, so we need to get back to the drawing board and see how, after gaining possession, how we can do the transition to get the goals flowing. We am commander as a head coach and my Samates buboku na pai for no Nurudin Amadu and aja ndaro pai. Access Bank Division 1 League no match day 3 Zone 3 saying na results na esie kwaye aka one game and never bomb na fe yabobo ho enso ewremu or match day 4 and the game no Accra Athletic omone Kings Palace na de elboni e Tema Sports Stadium na ayadia zone 3 no match day 3 no ehase Saturday no e Golden Kings Akache wabra omotina fe ni Ho United e de elboni no Golden Kings eja na so sheka ni gbako a Ho United enso entimi ante Okwa United etina fe ama Vision enso ebone
mekanim bako amako United enso entimi anti kanibi still believe etnase man na God enso ebo mekanim mienu a na God nkunimdie no enso eko edimom ko John Eduafo ne team no omo elusu first game enso ewo division 1 league no afi enra games no eto so akachi All Stars etnase oni Atram Divisa enso ediboni a game no end goalless draw afi Home Stars enso ni Kudu Croyas obia entimi amfa goal Anthony Nyonko atenemu FC Nania etenafie ochi Kofodua Sempefi ebone kani mien ama Kofodua Sempefi omonso omantim anti susubibi enso etenafie a omankuti kotia na kani mienu a susubibi enso ete kanu ba kuwei a resource pfm baye Access Bank Division 1 League no match day 3 zone 3 enam de jaw Yenna ni nremu enche biara se MTN FA Cup no enso etodwa we 2023-2024 season no enche biana eba na abepimo Eastern Regional Second Division clubs omo ana qualify mu kopimo na fe amakwa represent Eastern Regional teams a ediswe ukopimo na se Libdown FC enso qualify omo ko akobobi bopoku FN Blue Sky enso akobobi Storm Academy enso akojakobobi ana fe Kofrodia Susha FC enso a qualifier ye be hom so mugina mu ebo MTN FA Cup edimu enkomo no ede ajaw Whole Best Division 1 Zone 3 club omudi ede Home Stars enra omni Kudukriyas na di ebonya game no obi antimi amfa goal Anthony Nyonko Atrem communication director enso edema Home Stars papa friend Jerome Wakasa o se omo Division 1 na omaba no afia no mobaye ombesom set record ombesom ye team for the first time omusi akan enso our Division 1 league first season oma qualify to the Premiership. Yeah, so be our host for stadium there so be Michelle be our host stadium yeah. Mekase I prepared. When him say the whole Ghana the zone no zone 3. The first zone no Premier League zone. Premier League zone with the sense there. Ultimate topic group we are because every team in our zone is Premier League standard. And we want to set a record by being one of the first teams to come to the zone and the first season will make it to the Ghana Premier League. That is the target, to qualify to the Ghana Premier League and bring Premier League football back to Whole Sports Stadium. Right. The people of Whole. Oh, you bet me about. You bet me about. And you bet also. Osha, this season you were Home Stars, Akachi All Stars, Hawkeye United. There were 3 teams from Vuta. Regional Omo Stars zone nemo. Into yen yamba and I mean say beba. But football will be able to miss it. Any other team from the Volta region will make it to the Ghana Premier League. We Kasama for Edema Home Stars. Jerome Nkomo ena watino na Eastern Region RFA no unim se nchaye omode Eastern Cup no enso share so na yeboya ekopiemo enso the grand finale na ekowiase no na Storm Academy ene Kofrodia Sushen na ekopiemo grand finale of Eastern Cup no yebo game nyina wie no na Storm Academy achi Kofrodia Sushen abomekanu miensa ama Kofrodia Sushen entimi ante menoka said na se Eastern Cup no Storm Academy ena agidesi naso a bibia ekoye edi amo yemfiwa na fe ya nani enso nremu ewa chimuda Bright Elite bubu kunne nkodi nkumo enso mfemfo no emfema enche NSama qualified Division 2 league ebono omseba kogina mu na amabo 2023-2024 season no enso ebina kopiema na se technical member apa fa ne Gebet Boma ede nkoma akra enso di aja o se omode omokonkodin bia so metumi atoto niama na fe omokobo Division 2 na ometumi anya niama hopa bi enso ede afrimo na ede omu hia pa enso NS supporters NFA atem down phone na ede support ebeta omochi metumi aka say almost be 80 to 90% anti team ninka o say o mu say your boys no enam kroma mo hye Jesus ne de nam kroma ade by dodo na enim be bia team ni wo nti ye behia say de o mo ye ma kotoku e ma otumi de ko premier na bibi nti osan ba na chi no hope for say o mo beko ne yen to aba be gina be o mo wo no nti ye behia odaman enyina obi bia support say de ye betumi e de abo leg no na yakoyanim bebia obia no bihia obia support nti se emre ni duru a ha ne nkone hia de ekwanwa ana nye yira kwan so nya duru nkone hia na aka se woko Pentecost school mu a ekwan no da mutin sa ma we pie park ne so nti ye behia odaman enyina obibia support
we ye kasama for Edma Boboku fan Bright Elite Oboku no Gilbert Boamankomo and Edia Jaun. Bundesliga match the 8th say ena results ne esi ekoye Eshase Fedano wabra Dortmund ye tenafie na ye ne Werder Bremen enso edi abone no ye ti Werder Bremen boy kamu baako a na se Dortmund enso etimi edi nkunim afi enra anase Saturday no games eto aso Darmstadt etenase ama Leipzig etwa na kanu miensa ama Darmstadt eti kanu baako Freiburg keshemi no ama Bochum eti kanu baako Hoffenheim enso etenafie ama Eintracht Frankfurt etini twa na kanu miensa Hoffenheim enso eti kanu baako Union Berlin etenase ma Stuttgart ebone kani miensa Union Berlin enso entimi anti Wolfsburg enso etenase ama Bayer Leverkusen ebone kani mieno ama Wolfsburg te kani mu baako Bayern Munich ekopie mu enso Mainz 05 akache game ko na wie no na Bayer ase kani miensa Mainz 05 ete kani mu baako enra FC Cologne 3 Borussia Mönchengladbach 1 Heidenheim 2 Osbeck 5. Odani enso remo French Ligue na enso say ena esi ekoyele heavy etrafie amatumi anshebi ema Lens enso entumi anshebi Paris Saint-Germain ebo kanemiensa Strasbourg entumi ante OGC Nice etrafie eshebako Marseille entumi ante ekano Laurent eshemieno ema Rennes entumi ante Lille Metropole ebo kanabako Brest enso Praia amatumi ante Nantes eshekanemieno Montpellier entumi ante Toulouse etrafie eshekanabako ema Rams enso eshe bako Monaco tenafie amu shekanu mienu Met enso eshe etiekanu bako endo Lyon etenafie ema Clermont-Foot kwachi omo bon kanu mienu a amu timu bako. Serie A match day 9 say na AC Echo ade a Saturday no na games na Esha Verona 1 Napoli 3 Torino 0 afe Inter 3 Sassuolo Anshebi Lazio esere kani mieno Sunday no etwaso Roma eseba kama Monza entimi anti Bologna ebo kani mieno ni tia Frosinone eti kani mbako Serentina 2 Cagliari 2 Atalanta 2 Genoa 0 afe AC Milan enso etinafie ama Juve ebo ne kani mbako AC entimi anti ene 2 games na eba Udinese ene Lecce ebo Arsenal Fiorentina ene Empoli ede Erwin Tamso na dani Remo enso la Liga ni mwase ne sikwe Osasuna transfer bo academy no Granada entumi anti Real Sociedad eshekana bako Real Mallorca entumi anti Getafe eshebako eme Real Betis enso eshebako Sevilla transfer eshekana bako Madrid enso eshebako Celta Vigo transfer ema Atletico Madrid kwa chombo ne academy ensa ama entumi anti Muada Braka Las Palmas transfer ema Rayo Vallecano kwa chombo ne academy bako ama entumi enso anti Girona transfer ebo kanu enum Amaria timu mienu Villarreal eko etrenfie enso ehye kanabako ema Alaves enso ehye bako Andra Barcelona etrenfie omo hye kanabako Atletico Bilbao entumi ante ende game bako akachire ase etodwa Valencia etrenfie ene Cadiz ede aboni EPL match day 9 results no etisei Saturday no ena games na esase wabra Liverpool first game Otnafie El Anfield her fortunes favors the Braves among Everton Eddie Ebony we na local derby ne baso Liverpool Ebo kan menu tia Everton enso entimi anti Bournemouth 1 Wolves 2 Brentford eshe kan menu de tia Burnley entimi anti Manchester City enso etnase Etihad Stadium among Brighton de Bonia game end 2-1 in favor of Manchester City. Newcastle Ebo kan 9 de tia Crystal Palace enso entimi anti Canibi. Nottingham 2 Luton Town 2 Chelsea and Arsenal game no end 2-2 Sheffield United etnase ama Manchester United bonekani mieno ama Sheffield omoso omote kanu bako afi enra Aston Villa etnase ama enei ochi West Ham ebomekanu enan ama West Ham enso etekanu bako Kudus Mohammed etna bench ena game bako etofom ewo Tottenham akache no omo etnase na omni Fulham enso ede aboni Vincent Kompany coach Edma Bell Boboko no mobaye 9 games amabono amalusu 7 amasanyama enkoye emfama omokra na no anodin nsem kaka de aja wose okanchika jinani na so kaka 1888 1889 season no na se ya eneko edema omunti omokonkude se de beya games aka chiri de ometumi enya win na Mauricio Pochettino enso head coach at match Chelsea
abrante baako ɛwɔ Chelsea fan Chaloba abrante sɛ coach be PM ɛwɔ Chelsea ɛnya de oni edi ne ye kra o man more games man embo ɛnu nti no reporter yensa aka ne sɛ January sɛ transfer window ni ebi abrante fan Chaloba o free Chelsea reporter yensa aka sɛ Bayern Munich team a we show interest ɛwɔ abrante fan travel Chaloba mo na ure mu Argentina ni abrante fan Alejandro Pape Gomez enso asoye report for ma sɛ ɛba ne sɛ abrante nkyɛ ɛna sɛ doping case bi enso ababa ama sɛ onko check ni video mu a na sɛ abrante offend rubone ɛna odisi akan ne no ɛna sɛ beto dwapa no so ndro a wakɔ Instagram akɔtwɔtwɔ nneɛma no bi de agu a ɔsɛ ne de ɛyɛ ne ba mogya duro ɛna ya obobo bia na sɛ ba ne rubone de ɔno ɔsɛ da nim ho hwɛ ntimpinfo hwɛ na fe ɔmo hwɛ mu yi emfama no ne ba mogya duro rubone de ɔnya ho dwo na unim say Jamaica omoba World Cup na no on perform ye pa na ankofo kan se sika Jamaica fu benyan yemfa ma girls no na girls no enko kama emfa emomo reporter yensa kan say ayade a gold cup a eba so qualify no Jamaica ma ne say nyade a sa game no ombebo ni nyina ne say World Cup am kopie ma omoche aya top nations ashom World Cup ase no a England kra na say Spain kra kokoje ye no o say yade sa sika no payment no girls no ensa enkan ye no ntino gold cup qualifiers e do manim no Jamaica ma ne say omo embo sa game na eba so no emu nti yebeko ena Kofi honorable Alexander Kwesi Akwa local council of churches soccer competition no chima boabo ene ba so na onim say the group stages no ewie ye enra ena semi final appearance no and I say games no eba so na say me koma group A no Jesus generation the top table no Zion etosumi no ena presbyter osumi ensa group B good shepherd Edin kan Methodist etosumi no na salvation etosumi ensa entina say Jesus generation na fe Zion na good shepherd Methodist omo qualified the common eno ntino first game no na Zion any good shepherd the ebony Zion Edin kunim over good shepherd Zion ebuku ni place to the grand finale second game no Jesus generation omni Methodist at the every time so Jesus generation enso eboy kan community a star boy ni team Methodist enso say you coach and I'm me coach Methodist so anti it is all share two teams ma qualify ko nyina mu no more group A and now o ma qualify ko pimo the grand finale inte eyade a Sunday e wachima boabo sakasaka park so eyade a sa grand finale in Baso Zion obni Jesus generation the ebony go final before that no na a man so e da winter sabo curtain raiser third and fourth and so ho eno ntino Zion be senaje baby a wo bia ulu so ntia Zion be senaje ntino baby a wo bia ulu so ntia yan sabe sese na bobi baby adu ne eti ye di sia na ya kan so atros Mr. Ebenezer Nyachi michia afi nana Emmanuel Ajekum ofie ye checha no pa na afi Mr. Bright Kosinyakon and Mr. Ebuni ewo achiase ochirade enso ewa Assembly of God school ewa achiase ye checha mu nyina ye disia Mr. Adams Kuma yes Mr. Adams Kuma no ye chia won na ye je desia na fe captain in the morning enso atwas midin e de Joshua Kwabena Jenim Yosef Aji otinin kan Raymond Ashetewrat na fe Bani Tomali e produce show no captain in the morning still wo Boba Ofori Amanfo over to you. Arise, gather youth for your country.
adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Jenim, Kofi Ejiri, Yedoma say. Sansosona, warm producer Ben Mawuli. Some 38 minutes after 7. Hey, Mwekuni Po. Oh, Minyampo. Wangu bidia mamedia. Minyampo. Minya. Hey. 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 I'll say that. Sa. Hey. Daddy Lumba. So we gotta switch to the brighter side of life. And celebrate this one. So it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you, Rita Mafo. Rita Mafo. Sister Rita, it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course, live to be 93.3 and beyond. Rita Mafo. And once again, congratulations to you. Mami Sam Fabiemwe, Nafi Yankwe and a glorious happy birthday going out to Sister Rita Mafo. Rita Mafo, it's your birthday. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. And of course, live long and prosper. And do have a good one. Congratulations once again. Let's say,
I was say umiem. Adi. I said then. Oh, cansem. Oh, cansem. 89 on so me beka Liberia. One more about 1 on some 70 travel. Who did say almost say second round? Oh yes, round of abem. They also be anyone who nyas have 50%, you know. Na per woman so about one share no. I was said you be din ko nimu no onya 50%. Say Ghana had 50 plus 1. Omo hono 50%. Omo to abani we no. Na the main man our no yes sitting president na ene ye be di Liberia honkomo kakra. Ye be hwe enema bi e koso ho no still la Liberia for some person mo to abadi tia the sitting government no. Eye nwanwa. Ye nwanwa. Because all compare omo GDP, all compare how our employment rate baby jina George Manawe ye ba ye adwuma wa ye any percentage wise ye ba no unemployment rate said ye wate so ye ba no GDP growth said ye ejina single digit inflation, but yet Liberia for so amon peno and said Ghana had ye when just said we mukra de omo de omo ache kura o ero ma say ka tell so me san break 80 no hey sa Enti Liberia for mamo nyesa na omampani a wetimi aboa grow mu economy na wohwe mu inflation yen Ghana high inflation na first na koya kudu 50 something and ati aba nsisi yes ye wo 40 eno kra bra behwe nkrofo ibo mu nsam saa ye GDP de biada na so te ye call financial sector jai de bia ye twa budget de ma ye ho ye nya deficit ye dia na boro so ye no the living legends ya bin seja ye kro no ase ye pese ye san breki 8 e Ghana ha hey I don't see dialysis issues, you know. I had your man Penny Kufuado share National Health Insurance Authority. Say omo hwe kwan a omo be faso na omo ebe absorbe. Na omo fanka National Health Insurance no ho. I didn't say ukwa. Yeah, the dialysis ni so anka enye free. That is enhyehyeye ne nkomudi a ahyase a ekoso. Acho me go forward that into your bra kwenti afuchi na desin wo ma fe wi ankomo no bebre no atia kam na yemfa ema o oda chinti your bra kwenti afuchi na desin a ewo ma no pay ye hwe otan enti na awotwe we nyina na ye de asi ani so a ye ba behwe na ye di ho enkomo ni nyina no eye otan obroni frɛ no hatred otan wo keke nso bi betumi atan obi obi di obi ato otan kuruwa mu asa keke meti ha mi kasa yi me kasa yi obi tan oni meda o oni meda but me hu ye na hia ma wan we ya ye de me command say onfa me nko odan wan we ya onfa me nduru ayi krampu kra na we yimi afiri ho eye normal ti ha otan ubetumi na wa adwumam wonye ne hwe da enso otan we no ho wonne wa asori a wana mo bompai no we wonye ne hwe otan wo woni ni tikurom sane wonante kekekora wo hu ana na hia ne tan oseme de metan na o ofana sem so o sua wo kasa bo nso ogbo ne hwene opese o kire se wo kasa wo bo hwene otan eno na awotwe we nyina eba bi di hu nkomo wo da chinti e wo si esua otan no enema hodo etimi kofa de ba ensunsuanso ahodo a wotan no etumi ede ba eni nti se opese wo hunu otan no a eno na maka akire wo makire mu di akire wo no wo da chinti otan wo ho eni nti wo bo bra no ahwene yi na ti ha
Wouldn't mean ɔtan no timi de ba. Ɔtan no timi de abusua mu mpaapaa mu, abusua mu nkyikyemu de ba. Ɔtan etimi kye kurom. Ɔtan etimi de ntɔkwa ba. Because me ntɛmɛ ho ase, wo nso ntɛmɛ ase. Ɔtan onimu da enso ɔtan wo. Because of feel say anka ono de anka baby your person ka wo ka wo nsɛm fanie. Wan kan fa ho, wa kan fa ha. Onimu nti ɔtan wo. Na ɔtan no ene ye pese ye hwɛ nsunsuanso bɔne obroni frɛ no detrimental effect a ɔtan no etimi de ba enipa ɛna mpɔtɛm a yɛte. Na anɔpa yi woda chinti de yesua na yɛatwe yɛn ho afiri ho ɛyɛ ɔtan a etimi de abusua mu nkyikyemu ɛde mpaapaa mu ɛde ba. Hatred breeds division and disunity. Be mindful woda chinti. Hatred breeds division and disunity. Be mindful. Or say hatred no creates wars between people, leading to conflict and a lack of unity. Or time ye kan ho asem yi no. Medical kan kire dada. Unsi or time bo no a obitimi tan wa yam wa nyina. Hey, by virtue say abrantie bi call baabi obo ni din ya fra wo san and obo ni din. Ni din no say name no a eka ho no. Ababaawa no kyerɛ sɛ wɔne abrantie bi twempena. In fact, ɔmo ware yempo. Amma nyina kura ba mu. Na dwuma abrantie no didi no. Saa abrantie no ekura sɛ name na me mpɛsɛ mebɔ din no. Enti abrantie no nso kɔ akɔpa adwuma wɔkɔto no ɔbɔ saa din na sɛ come on. Dane wo ho. Te sɛ wanya ɔtan bi de ama din no. Enti sɛ wo kura na wo yɛ mexaya wo bɛgye ne nkwa. Ena wukura sa din no a ɔtan wo. Ɔtan abusia ɔtan enya de pa. Ye da chinti ɛwɔ se yɛtwe yɛn ho firi ho. Ene ɔtan de abusua mu nkyikyemu di aba. Ene oba ye Ghana ha no mo a ɔman ni mu atemienu se tu NDC ni MPP. Na obi betimi akɔteta ni NDC no achi na wadi MPP mpanimfo atem paama. Uhuna o yembɛhye wo obi betimi akɔteta MPP achi no we di NDC mpanimfo atem ogene ho a wonte ase ɔtan ɔman Ghana enye yie nyina yɛ ɔtan yɛtentan yɛn ho awareyem yɛtan yɛn ho adwumam yɛtan yɛn ho efie yɛtan yɛn ho adwuma obi yɛ ene sie ne tan sɛ ne nua bi nso yɛ bi nti ene tan nti wɔtan no ne ho yɛ na si yɛ ma ne tuo kura se wɔne ne ntena o de tuo ne bɛkubɔ ne ku no. How wicked can we be as human beings? Ma mentwe nwura Bible nim okinkan Genesis chapter 1 no abɔde mfiti ase okinkan ya de beduru baabi a ɔyɛ se wɔbɛbɔ nipa ɔse afei na ɔkan sɛ moma yɛmmɔ yɛ nipa sɛ yɛn suban ne yɛn nseso enti sɛ ne ɔde unua to ɔtankuru amu no woyɛ onyankopɔn su ne nseso ana. Why are we like this? Obi to me ka sɛ me ma no ntɔ n'anum da nti wa no ntɔ n'anum no ɔkyena ukoto se yade bia kana to fam a ubetimi esan ne ho me be to so da fam wu kura me san ne ho. Hey, what is wrong with us? Yes, a Christian nation 70% a Christopher and it me tan yen ho saa no wo de ko aso dem ho dwuma mu di ne ho aso dem o say no ɔtan no edim papa mu di aba so ndan nim and nti aso ndan no ye wo onipa bi ho no mo obegye microphone ni odi MC oka praise the Lord wa ye wo mo egye so ye wo bi wo ho no mo a obefa microphone ni odi MC no a omo aka nyina ye ka mo nso nyina ho no mo twetwe mo na ase hallelujah no mo hwe wanim because their ODMC no is not their favorite and your ODMC no emfiri wo mo kuom na se ye de wei etia son dem ye de wei
eti kura ye tim ye wo kuro bi wo no mo a wo hene bi bɔ dawuro ɔmo aka ne ma ahemfie ɔkura no akyɛ nti ye wɔ ne ɔbɔ dawuro we ma politics kyekyɛ ɔman Ghana mu nanso sɛ wo read the definition of politics ya yɛse ɛyɛ amanyo nti nka yɛyɛ ɔman yɛsiesie ɔman but yɛnyɛ Ghana foɔ de yakɔgye abɛsɛɛ no ɛnɛ MPP foɔ wɔn ankasa abato ɔkura nso ɛno so omumu akyɛ mienu sɛ tu ɛna we tu ayampiama we na we tu ma we na bebrebe yi mibisa wa no pɛ yi ɛhe fa ɛne ɛde korɔ onipa na ade na to ɔtankurom no ɔkyena bɛkɔda bɛsɔ ne ɛsɛ wato ananane mo nse do a na ogye di yɛn den na ogye woda chinti na ɔtwe we nyinaa yesua bibi di afa ɔtan ho enti ɛnɛ point number 1 yɛse ɔtan ɛde mpaapaemu nkikyemu ɛde ba ɛne nti mwani ɛna hɔ hatred breeds division and disunity be mindful anɔpɛyi ne yɛde brɛ wɔ no unse maame waya wache wo mba ni mu waye saa de ɔtan abeto wo mba ni mu meni maame bi ne mansia wakeka wo nyina tia bom ɛne nti ne mansia ne ntimi nhia buro nya ɛbɛyi a obi ekɔ ne fie nka aberewa muawo ɛwo se nka wɔte hɔ na nka ne mansia ne nyina ba ne we di brodo ba we di nkate ba we di gari ba se nka ade kan wanka obedidi ame nanso da bi maame na create confusion di ato no ankasa ne ma no ntem amene abeda no ɔtan kɛseɛ wɔ mumu akyekyɛ adwe saa ma ɛne na kyema ma nka ofori ma ɛne gyamfi ma ɔmo nka because maame panimu no a ɛwɔ se nka ɔka mmɔfra ne bomu no ɔde ɔtan ato omumu ɛna ɔde akyekyɛ omumu ɛyɛ nti yama ya ho kwan ya politics ɛtete wɔ man yi nti ɛyɛ Oye bia politics de Ghana aduro ɛya werɛ ho ɛne bibia ne de amanyɔsɛm awuram ye de amanyɔsɛm awuram pɛ ne mu akyekyɛ na ɛnya werɛ ho sɛm si yɛsi Kotoku Royals a qualify yɛsi MP akɔyɛ signboard ɛne nti ɔmo egyina ha nso sɛ MP akɔyɛ signboard de yɛ gya abɔ ne so ɛne yɛ nɛ mo hu ba bia de eduru yɛ gye deɛn ne yɛgye Yejidian. I mean, what is wrong with us? Human beings. Hey. Just say nyawa nti mo se yebo obi adin biem. Ye wasem bo ne po. Ye wasem bo ne po pa. Otan. Ache emu. Na hwe awere hosem saa tonkrofo e wo mepe insu ayiri afa wo mo. We are not thinking about the health implications here edi beba ho because omo mortuaries wo ho insu ne to saa da kwotwe fun ni nyina pie omo hospitals wo ho hwe eniema o ma dispose ni off insu ne to na kwotwe mo nyina pie. Enti no sabre kra na wosenke ye declare state of emergency. I wosenke ye tena ha ye de ayamanyosem ene ye se asojafo edu omko ho ma firi ho. Ye si da bi omu mfiri ho, omu wo ho. Ye si sika e de koye, wo mu adi. We say ahafo to abama yen, we mu nto breeze division and disunity. Be mindful o da chinti. Anopa yi ne ye de bre wo no. Kristo asomdwe nkan ho. Adam no so mfa ma wo. Ye de no de asi. Afei da obon krata amboso ene de to aso nyankopon ya adom a ɔkyena nso yɛbɛsen ahwɛ another point of hatred nsunsuanso fofora ɔtan etimi de ba ene yesua sɛ yɛda achinti yɛmiani na hɔ sanse ɔtan ɛde mpapa mu ɛde ba ɔtan ɛma nipa nka mum ɛnya ade ɔtan yidim sade no ɔyɛ na ɛfɛ pa but yɛtan ni nti yɛbɛtoto ho yɛbɛkeka ho nsɛm na yɛtan. I mean, what is wrong with us? Ye di we chichire wo man. Me de ana mu kura mi humpo. Ye nto aso e. De obon krata mo boso ne braso sima aduonum enum
ɛna abɔ apa no pa no nson ɛho maakye ɛne dwumadi ne din ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo adwen ya pom bɔkɔ deɛ nyame adom me nso me ho yɛ papaapa sure na wo nkwa na wonam oh okay okay enti fia na ntene gya yewie ne nkɔmmɔ bi wɔ hɔ no ma ne yɛde atoa so Ghana de simama yama mu nyinaa mo akye ebiem asam makɔ abade aba mansa gya tum kasa fidie ahenkan 93.3 FM so sabre yi ɛyɛ dwumadi a wasoguso a wo 80 wato din sɛ maakye ne mu ɛna yɛde de ɔbɔ nka atambo so enso ɛde ɛbɛdan wɔ na akyerɛbea no ɛso no abanopa nonson apa ho sima no aduonum nsia 7:56 AM the ɔbɔ nka atambo so na nnuanu mmienu yɛsi nkonya me adwempa ne kofi mensa adwene papa na papa endi wani mu kan mene international super kwaku enem kosibu adum ɛna yɛsi nkonya na the ɔbɔ nka atade ɛda manimu no ɛyɛ daily graphic na graphic de nsɛm ahodoɔ de aba ɛne ɛnya asɛm ketewa wɔn ngumasua emu no ne kata fa to so dumiɛnsa ɛna ɔbɔ amaneɛ ɛkyerɛ mu sɛ University of Education Winneba wɔn ɛna sisiam no ɛkasa yi ɛyɛ tertiary business science challenge dwumadie no wɔkyerɛ sɛ wɔn mo ɛna gisi wɔn ɛna so 2023 deɛ no wɔn ɛna kyerɛ sɛ wɔn abɔ wɔn mmɔden paa no ɛyɛ akansie bi a ɛyɛ suapo ahodoɔ no mu sie ɛfa no ɛnɛ dwuma enwuma ɛne dwadie ɛho animdeɛ ɛna yɛ wɔn di ho ɛyɛ nkɔmɔ nti ɔkyerɛ sɛ wɔn kɔsi saa kan no wieyɛ no University of Education Winneba wɔn ɛne abɔ wɔn aba so sɛ wɔn edi nkunim nti ɛho asɛm nyinaa no deɛ ɔbɔ krataa yi ɛde aba kratafa ɛtɔ so dumiɛnsa wɔde ɛnso ɛguo na ɛno akyie no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ cabinet so wɔn kɔ asetena mpanyinfoɔ atwitwa wuro ne ani akuku damfoɔ a ban pa wɔn mo no mu ebu ɔman no nana danko akufa ne na pamfo mu kɔsi nkunya adwendwene ɔman no ɛnka nkɔ ho na ɔkyerɛ mu ɛsɛ aban ayɛ krado sɛ wɔbɛhwɛ no atoto nneɛma na ɛyɛ afi a yɛkɔ akɔsi mu no nneɛma bɛfiri ase asisi na nam so ebiem enti wɔn mu di nkɔmɔ no wieyɛ no ɛna ɔsoafo hwɛ da ɔbɔ ɛnsɛm so nimonyamfoɔ kɔdwo pɔnkroma ɛne nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɔ ɛyɛ nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ sisiam no kasa kura mpo no ɔma twe ɔmo nkunyasie na asensen kakra nti sisia no ɔmo so aba ahomegyem kakra nti ɛno ho nsɛm da ɔbɔ krataa yi ɛde aba ɛnso ɛwɔ ha no mo krataa fɛ tɔ so do ɛnsia sɛn people ɛwɔ hɔ owieyɛ no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ Medical and Dental Council na kyerɛ so ɔmo a mohwɛ apɔmuden ɛne ɛba no ɛseɛ ho dwumadie na wɔn ɛde kabom ko a mutufo ɛde ato aba n'anim sɛ wɔnhwɛ na wɔmfa low cost drug policy ɛmra na kyerɛ sɛ nnuro a yɛbɛyɛ hyehyɛ bi nnuro ɛboɔ bɛba fam saa hyehyɛ no ɔmo kyerɛ mu sɛ abanhwɛ na wɔmfa mra na ntimi ɛmoa nti ɛno ho nsɛm katafa okay we kura no wɔsɛ dan twa ne katafa no baabi kɔ ɔde agu no me ba mam hwɛ si mehu a katafa tɔ so miɛnsa ɛna send people ɛnso ɛwɔ daily graphic da ɔbɔ kata no nsɛm ahodoɔ ɔde nam ɛnie me to so ama wa free Ghanaian Times da ɔbɔ kata mu na Ghanaian Times da ɔbɔ kata kyerɛ sɛ akosomo asutade ɛkɔ be ho no ensɛm ade nam de me si da bia ndawrade asese yɛ mbie me humbu ni na ɛkɔ bie na akosomo dam no yɛse sɛ de ade na akɔkɔyɛ no ɛya enyan ano ya yɛ den Ghanaian Times bɔ ama ne sɛ fiti so mu bi ade no October bosom ne de to sonson no besi nei o hwa enso na abia akotwitwa fa nkrofo so no dane etuntum enso fitao dane etuntum eyi nka yare ye bam ama ono mo asetena nye den nye fanya kono enti yese wo mo aka adwam no wo mo tiem papa wo ma no dam ya enya asem ketoa Ghanaian Times the bokrata no na ebo ho amane krata kro ya bo amane ede broni baako ena Ghana mampani na nado danko kufu adumfoni aba na asema broni no eka broni ne de jeans blay say Ghana de ana check mame jeans blay edina black akrabat me sure say jeans blay
ɛna asɛm a ɔka ne sɛ ɔman Ghana deɛ sɛ ɛba no abibrema ɔman yɛ nkabo mpa deɛ untumi yi Ghana ɛmfiri hɔ no ɔsɛ yɛn ɛna abere bia yɛdi kan sɛ ɛba no nkabo mu a abere bia yɛn ɛna yɛdi kan enti ɛho asɛm Ghanaian Times de bɔkrata no ɛde aba wei deɛ ɛyɛ asɛmpa ɛfa ɔman kronkron Ghana ho makwala biem makwala yɛsɛ agya unity atɔ stores makomako ahanu 200 mu a enye asem ketewa ni nyina hye dworobɛ Ghanaian Times atwa ho foni aba makola arawo semesi wo no yɛse esi wo makola shopping mall ɛhɔ no mo ɛna stores makomako 200 ahye dworobɛ old tafo yɛse mabuna wo no mo edi hyemu bia pipe pa na nya asem ketewa ɛnam so ama wura baako afema toa nananom ɛwɔ nsiedo Ghanaian Times anopa yi na nsɛm ɔde nam no Mede da ubokata watu di inside the Chronicle ena ede eba mreso sem da ubokata no na waboma ne akire mu se zisia de okopie mu nsawa mu a emfie pole be se aduonu achinie na wonum eni ohene na so yisia me no kase de Nyakopo adawro ma omde no matoto akwa mu a omo enya ohene foforo kora wono so ba behwe aboa ama sisia me no kase nsawa mu so atimi akona nimti wode humfonye nyina ne nsemkaya atodwane nyina bi ede aba owie ye no ne bana caption no na wakire mu se aban aya krado so obehwe no atoto nneoma na ene sika enwunu kɔ wa bra kyese anya kwampa so na abadwunu ho awonte ase wo kyese aban aya krado se efiri afia ye kwakosi mu de kɔ ne de ne sika se mo fa ni agro wo misiwisu no ai ode be ye niema ehu hia nko a ai ti sa na isi aban no so aye na adwaje sidi awasie no no eti oso afọhwe da obodwumade ne ntotwe eso ofo ase ayire bia bato mpesu asom na ase bedwani ode munyafo akwadwo opon na chese ode ne mfonyi ede api asem ne so na chese asem no nkyerechire mu ene ba mu no ode agu krata fa toso mienu miensa ene nwotwe ewo the Chronicle da obokata no enso emu ukopie mu ewo eye atoye etifi mantamu a Western North Regional Minister Samno Ekase wono so o kire mu se waye bio oba waye bi papa no ma wodo a woba ya watimi aboa ama atoye etifi mantamu no nsa aka ni nyina no wa kire ni nyina mu ede ne nsa isisi so a kire me aye wo ti the Chronicle da obokata no so edi akire a ne de koso nyina wono so ede aba uko piemu ofra mantamu so a abedwako mu na hwe ensutene dwumadie ne ntoto eso Volta River Authority no wo kyese wo mo ede enei mobile toilet ana meboa mobile toilet yes and yetumi anya permanent yes okay thank you okay anu said woni ya yetumi pejane de ko ewu no bi fanzo akwane ewu etiase omudi bi ko from mantamu miaya wodo a enso na yiri ade afa wo mo no ntomo ya ye mani atamko ye do fraba mobo areko oso omudi nneoma bi so ekeka ho ana wonmo ede ekoye sade be ya ade hye omo aka no omo so ase trembe ye mrede ama wo no sans be bejo omo na akwa munya ba bi nya omo nan oh di wa wunya biani ni ozo wa ntimi nya nan wa nya su papa na nya bi ni ntino nya bi ni ade na be nya gua bonten no se wudi bia na wudi ana sa ne ana mfa wo sa o sa so bua opa ondidi obetumi ondidi obeja na ye betumi aka ho anamwa science for no way o fra omla me dem so odidi a no wayi odidi a no wayi na wahua na odidi no wayi na wahua na odidi no wayi eye wai mo sanso na o chemu se MPP futufo ba asomkuo no Council of Elders for amwa MPP amanyokuo ni mu na wo mode aye adesade eto wonoma pepe yi wo mo prefrank atubre di brare nipa makoma nan no wo mo ka kire wo mo se asrafo a wo mu ache wo mu ntimi nni nkunim ewo kon mu etini nyina no kire se wo so mu nyina ka wo mu bom no mu so mo ye abusua baako na adidie na ato na ye pre nya watimi wakame bia de esefata no Nyankopon ya adoma o mu gidie se wono ya de eye abotre ne bebo no
nti we ma nyobia enso nkotata ne nyonko mapapa mu bia ma 1pp ni mu se koya saade a 2024 no shata nwom no forget it yebebo e dia ma won ma momo so asa the chronicle the obokrata ne nsema wodo nam eni daily guide the obokrata mu nsem enamde to asoma omanfo ebeka ye nche bia na ekobi yi womti see from men's good na men's good no udiska ko hye saidmekwa mu a na awo e de ama awurade e engrofo etugu so nyasem ketwa engrofo diska ko wure mu papa sana akoyo ka wo mu kakre sana odada wo mu na one sana odada ne customers ena wo mu tua pabam akoyo disika fum enti yede charges awdo bi bono asem na kodu asem dibia na court nso yire ni gidigidi se ontua customers no ontua nsika ma omo back na ena kwa akoya asem bia ada ho no ma chepa asem esi nso ache we nam so ama daily guide obokrata ne bo amane se men's good kwanche fo penyin odano na na apia mensa aka nam 1 ni mfoni da ha asema nam 1 eka ne se nyame adom ne customers no watua 5 million Ghana cedis 5 million Ghana cedis ontua ni na but we issue sika 5 million Ghana cedis ama ne customers ne bi ehwo asem kratai e dia ba daily guide no na NPP rani bi edan mu sei wa hyeche asema ba peka ni nan sei mo amo present betu franka ni nipa nan no munyai atemdidie munyai entohyeso munyai maye we watimi ose munyai osem pa na emvamfa so bia emma ehwo asem daily guide na eka daily guide kro ya esan ka se oba ebibrem ni na Ghana ene Rwanda ene oman bia ebibrem ni na yedikan seba no apomden insi achiba eyadwuma pa na ebua adehye wayaresa bia wodro eye Ghana ene Rwanda enti yede Ghana National Health Insurance Scheme boss Owura Bernard Okoboy ni mfoni ato ho ya yebo ya baso nti Ghana ne Rwanda na ese ye health insurance no ni mienu de no ena ejina so pan ye adwuma mamfo nya ho mfaso daily guide anopay na ma yanko yanimo ai what the daily guide na ba yo me the new crusading guide ena etwa so amamo na ne nsam ni bi ho no ma ye dikan enso e de asomo dada enu nti ye be hwiri atra ne akọ foforo enso emu na eye abusuafo royal family ena wono esre pa se apolisifoɔ nhwɛ no ommoa na eye kube asehene a enkrofo bi kɔ fa ne nomumu no saa nkrofo no ombo saa pobɔne no yenkɔkye wo mo ai ti kube asehene yesi nkrofo bi kɔ kye no de ne kɔ hye kokoam ai omo kidnapping no na saa kidnappers fo no na abusuafo kyerɛ ni manimu ya apolisifoɔ ɛfa enuoma engu akwan so na omo sanka saa nkrofo no nti ɛho asɛm da obɔkratai ɛde aba krata factor so miensa ɛne edu ɛne wɔbɔ amane ɛkyerɛ mu ɛsɛ framantamu no ɛnɛ nkrofo bebre ni nam na ɔmo keka ɛsɛ asrafo ɛde ɔmo kɔ so ɔmo nkɔboa na ade hye ɔmo ho ɛnso aka adwamu no wɔmo ɛnkɔboa wɔn mo na ɔmo mfiri saa ɔhawo ni mu no yɛsɛ saa asrafo ni nyinaa no yaka kyerɛ ɔmo so obiara mfiri hɔ na no na ɛyɛ Ghana Armed Forces for sɛ ɛnya no kore asrafo ni nyinaa da so wɔ hɔ a ɔmo gye ban bɔ ban ti obi obeka saa asɛm ni bia no ɛyɛ ɔtoroi asɛm ɔka yɛ nyinaa ɔboa enti ɛho asɛm ɛno no ne watwamfo nyine kura ba utimi sɛ nkrɔfoɔ tete ɛyɛ suhyɛn bi ɛso a ne ɛkyɛ sɛ ɔmo di nkɔmɔ timi sɛ arɛho aba ɛnya asɛm ketewa nkrɔfoɔ gyapade asɛi ɛno mu ɛnsɛm no na wɔde ɔsoafoɔ na hwɛ bambɔ dwumadie ne ntotoɛ ɛsoɔ ɛmfo nyi de aba National Security Minister Owura Albert Kandapa ene wo kyerɛ mu sɛ krofo bi nsɛm a yɛ ɔmo keka wɔ Ghana ha no nsɛm twerɛfoɔ di mu akɔtene afei ɛyɛ academia wɔn ma ben wɔ nwuma sua mu ɔmo kyerɛ de osuapo awudo ɛne ɛyɛ school to aso awudo mu ebinom ɛna ɛyɛ nkabomkuo awudo ɛno nhyɛ aban aseɛ ɔmo sɔrɔ ɔmo keka nsɛm bi a nsɛm fata ɔmo frɛfrɛ kudi aba Ghana ha nti omu nya isa nsɛm na ɔmo keka no tie no ho asɛm da obɔkrata yi enso ɛde aba men's gold for de no so se edi ka de asom dada ɛne atadwufo wa mate denne yɛse betua mo kawai
ntimo a mobo di trisu bo ntiso na mo agye sika no wamfa ma no watua ne ade no agya yeso ba ba sia atua moka na sanso na eye lictum no osisa me kwa sai so aban ahwa ye ba be fira ase atu bi wo Ghana ha na arreho mobo sa ade ye ba be tunu Ghana ye chefa ewom eye o anyi chemu du nkono 19% ye chefa ewom no yani ade ne ya de ya no ogoka ya se be ka jo se oni akutrement wo honim dia watu ade atom o kan so atom bambanyire lithium ye betu lithium ye de 19% 19% so wonim de na onim no ma de ntinaja kakra bia nsa te ho asem eno no the new crusading guide dia odinam abusuafo eno no the Daily Dispatch the obokrata mu nsem ena me de to aso amawo na krate bo amane ese ewiase ni na ye wo asutade amakomako be ye empem aduonu nso be ye 57,000 dams ani na digmama enyina ahoden ewiase ni na no na oba Ghana Volta River Authority VRA wo mo na hwe Ghana de no so kese pa na wo akosumu dam no akosumu no wo mo na hwe so na deputy CEO ose ewiase ni na ye ka dams a wo manage ni ye pa Ghana de ne ka ho enti de wo ma ye ne kwa so a no eye good management eno mudi gu akwan mu no the Daily Dispatch de obokrata no ena ebosa amanie me toaso Daily Dispatch san ba amanie di ora kanda pasam na badada na obi bisa se krata bisa se dam na yekobe ho no ebe si enmanim yi ana eto betwa enmanim yi ana eno ne questioner Daily Dispatch de obokrata no ebisa krata kro ya se Dr. Baumia koche sikabi na ye 160,000 Ghana cedis na se 1.6 billion or the koche womo mo aka adwamu ewo akosumu dam no eno mo che se sika no no an botumska nye obi asika no an botumska eno de koche wo the Daily Dispatch anopay the Ghanaian publisher dia wode nam enie wotira mu se na se badwamu piem panyini Right Honorable Alban Kingsford Babin ena ono so de na no ato eye dom ketom na sebedwafia no ba no dani orura atofosen na ambulance won sensem akodi eye asedi bia no na no atum bi a ono so akere na adwene nti the Ghanaian publisher enso ede adwenkyira speaker de ba ye no ede aba woni de oboka temu ene anope ya wode orura doctor atofosen fonyini ede apisuo owie ya no ena wode tifi dabi weye sagna rigu chama wanum de adura no abam sagna rigu o say sagna rigu aya ri anali ri ya wo ligu nso wo ho sa yes sagna rigu we ai rigu sagna rigu okay otumfu rigu na ba rigu Constance from the oh yes we try remember this year we hear music gra mu ntwa nyom sa o say we hear music mu ntwa nyom me dia man so asa dia to entry wadi wa mu tutra ni vonyi dia ba en wadi dodo apede owura Kennedy akompre kwa Japan so vonyi dia ba na otam se sa sagna rigu wonu mo chairman yi woni Kennedy akompre kwa Japan di siani aje se nya asem keto ewo yese adamudie bi a eno som Ghana cedis no 100,000 Ghana cedis sa enya asem keto ti de oboka te twa ho mfonyi di aba de course yi na wodi aba na anopai otem se cabinet so ahwe nei wo mo approve enyoma edi begu akwan so ama Ghana economy na se Ghana ma so biem ti eno so wonsem wodi aba ewo ha Dr. Afriye Akoto eka nipa maako enan a wo mo kire mu se wo mo na sefata se mu baako atwa ni ese ahena mo pipi amanyoko no mu eyi no mani kura mo frank ade mo ma fimpi no ne aduonu enan abatuo ni mu na wasre
NPP for say wamomwa no amomwa ne pa no tu frank afa ma won mo na won wu abanyoko nanim aseda obedane nioma ani ama NPP amanyoko no aye akonno dodo te ho asem da boka tai edinam the Ghanaian publisher enano pay do odinam eno no adishimama daily analyst de boka tamunsem enam de to aso na odo obinfo adai envoni aba na apano sade nani abre no wa fekire ne se eno aha nani na se ni braba eni braba ni na no eye NPP su na nani abre o se NPP aban eye corrupt kata se she awrade o se mo ye corrupt papa eno mo san ye ahomaso ewo mafa aso den ewo mafa enti obenfo adai ene kasa asemi ache NPP aban o se NPP abadwin se Ghana ne dia Ghana wom dia enti no mo ye san no ene watuja egu wom so daily analyst de bokrata ene no obenfo frempon boaten ene mo abenfo so pa obenfo frempon boaten se ono onye kokonsan o se ono onye kokonsan kofo bi zo kokonsan o se onye kokonsan ne enye kokonsa china meme ye kokonsa timfoni odi aba no emfoni no kire se meme ye kokonsa timfoni no hwe a obehu dimachi ewo Facebook DJ Kobiki Adaruma watamato daily analyst de bokrata eno no na ejana bia utumi ja nan ne apagya ko befofro no bi nso ejana de no eno wasem ene emfoni aba ya de akoma wo mo aka adwamu ewo akosumu dam ehu no enye no nko akyede ne nyoma wodo bebre ka ho ya wotwa mfoni kama edi aba betuasi Upper Dencha West yesi akuafo bia ni abre papa womunya abre mining company bi so sansa mining company npese by force womuji womasase tusu agudie entiama akuafo nso nya abre pa ya daily analyst de bokrata no edi ho asema ba anopai the informer de bokrata anmu ensam abusuafo wade akukudamfo miensa amo edi akotene ewo National Democratic Congress ndisi amanyoko nimu mfonyini edi aba na de odikan eye empempen frankatuni edi ma ndisi amanyoko no owura John Dramani Mahama ankane Ghana mampanyini de otosum yenu eye de obo owura John Dramani Mahama ti domo afempino ene eduonu abatuo ni mu se running mate maame obenfo jenna na opoku ajeman ono na tosum yenu afi de otosum yensa eye ndisi amanyoko ntutrani owura Johnson asiedu nketia general chairman general ono so mfojini eda ha anu kasa tumi kasa pa sam no kaso asiedu nketia wono so lobby bio ai do betu obebo owura John Dramani Mahama ti dom se running mate wo afimpinu ne aduonu ena abatuo ni mu no wo kyerem se siam no kase chairman nankasa ewurewurem a eno so nsem de bokatai ede aba National Security Minister so asema wo kan se ensem bia enimu ye kwaso akeka ede hu bo ede ba eno so nsem de bokatai ede aba na maame tukonu yen empempe otemuafo nyina won mo panyini Chief Justice no eja ono so kyeremu se wo se won mo hwe na atemu adwuma no efa ne kwan so ti wo ye otemuani na ayamlanim ni a wo se watemuo no anasa asem na wudie no enam ne kwan so ode no kore na eye adwuma na wo mu se won ma ajanan hu nsam na wo kan yo na wo kyeremu se eganafo enipa be se 1.5 million ana wo mo pese so mu jom na wo pe dia ye ho no no woja frama be fa no ho kama nya sa ko hye bibi so na efifire to o de ho anye nti bi mo pe ba bia open place tie ho nsem de boka ta dia ba the informer nsem awdo de nam eno no abusuafo the metro lens de boka ta mu nsem enam de to aso uko epoye mantem a mansini ba ko de nsawom ado agiri wo mmra hye bidwani onunyafo Frank Anodompre ena oche se ndi samonyo ko wo mu nimpefe se Dr. Bawumia bedi NPP party nanim se hwi obedi John Dramani Mahama sunkunim o se ndi sifo nimpa wo mu nimpa papa kratafa to so nsia ena the metro lens the bokrata yi ebo sa amanie na yase LCB worldwide Ghana eni guta wo maka bom
ɛna wɔn tu impruka yɛsi impruka ha presec ɛne legonfoɔ wɔn ha wɔn papa enti mfoni a the metrolens de aba no yɛtu wɔn nneɛma nyinaa egu abɔnten wɔn do metro no yɛtu nneɛma nyinaa egu abɔnten na nkɔfoɔ di nduro ɛpetepete so yɛsi impruka ɛgye legon presec abɔ so a ɛnya asɛm ketewa kratafa ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna the metrolens etwa asamfoni ɛbae na yɛsi parliamentary candidate aspirant bi nso ɛna ɔde ne sakɔ keka nsɛmtwerɛni bi it's alleged so ɔde ne sakɔ keka nsɛmtwerɛni bi ɛho nsɛm kratafa ɛtɔ so nim ɛna the metrolens de bɔkrata no ɛde aba mento de bɔkrata na apɔso no ma wɔyi meka so waso gusu ya wutie ɛwɔ Ahenkan 93.3 FM yɛte akua afrakoma studio akyem aboabo supreme newspaper ɛnam de ba supreme newspaper yi ana yɛse wokɔ emiamia odobia mpoho mensini mu mpoho na akwan a anye nti omanfo no buafu pa akasa etia se wɔn beto aba etia NPP aban se mpoho mpotem kwan mpoho mensini kwan wɔn ma mehwɛ nsiesie dodo na 2024 wɔn so beto etia aban no papa wɔn beto etia aban no pa Magdan Foundation akɔ support enkrotu ama akoma miensa ewo akosombo asutade ekɔ bi hu yai ɛna afi osanso ma wɔn 1.2 million Ghana cedis okay nua ma ɔde kɔkyɛ ye no yɛsɛ sika ɔde tɔye ɛyɛ 1.2 million Ghana cedis ɔde akoma wɔn mo aka adwamu ɛwɔ akosombo Magdan Foundation ɛna ISA ayodie ehunfoni ne ho nsɛm aba ɛwɔ anum sei sanso ɛna Lydia Alhassan yeso akoma a school for 6 unit classroom block any ICT ehun nsɛm ne mfoni supreme newspaper de bokrata no ɛde aba the inquisitor de bokrata ɛna owura obenfo adai wakototu biama ne NPP amanyoko ne titiri na nado dankoko fado se corruption koso dodo na ban mu na corruption wasema waka no ɔde ɔmampani na nado mfoni aba ɛna ɔde Roads and Highways Minister onimnyafo akwasi mu akwata mfoni aba ɛna ɔtu gya sɛ NPP aban corruption no osoro dodo womdwin sɛ ɔmani ɔmo de a nyi ɔmo de o ɛne asema ɔbenfo adai ɛka ɛwa anum sei owura bagbin sei ebinom keka sɛ minority leader owura atoforsen yɛmbɔ no kwadu ɛna bagbin sei hwɛ sɛ yɛbɛbɔ atoforsen kwadu ne de ɛyɛ amanyɔfo kasa keke ale die nkɔfo bi keka na ɛyɛ amanyɔsɛm keke na ɔmo yɛ enti ɛho asɛm krata yi inquisitor de ɔbɔ krata no ɛde aba yɛsɛ apɛku bi nso atutu bi amane owura Godfrey de bo adame ɛfa galamsey nsensem ya ho kyerɛ sɛ yɛtumi de report si aba ama owura adame sɛ konku hunu hweenim ɛna owura apɛku bi nso abɛtu bi amane ne paa ɛho asɛm ɛne ho mfoni ɛda no mu sei menkɔ de ɔbɔ krata ya to din the daily statement de ɔbɔ krata mu VRA for ɛne akyɛde a yɛde ma wɔn mo aka adwam no asan ayi ne ti wa no mu sei ɛne yɛse aburu hene nso frɛ aburu gardens no ehia siesie na aburu gardens mu abɔkɔ na yɛbia no baga ya mobi atwam ɔhɛ de ɛkɔ de ba nti ɔse yɛnhwɛ na yɛnyɛ siesie yɛmmɔ ho ban eni kwan sɛ de bɛkɔ so hɔ bia no bi hu ɛne dabi enti aburu man hene ɛna ɛtem frɛ sɛ aburu gardens no yɛnhwɛ na yɛntu saa anamɔ no ɛwɔ ho the daily statement de bokrata ɛna de we by dodo na no yabobɔ so dada mede asi okay made us see bebre na ɛgya yɛhwɛ ɛmfa bibia nso mfɛnsi na yɛntoa so ana nkɔmɔ hɔ nkɔmɔ ni hɔ nkɔmɔ ni hɔ mate nkɔmɔ baba awia mate nkɔmɔ baba awia ne yɛahye nkɔmɔ mate made us see bebre sa ozɛ shut down work why ozɛ shut down work why menti o show down work why omo ye awaya okay so why kama we kama ti ahun komo baba awia okay badasi okay so 25 minutes after 8 chenen so matching me pay a afei e na ye kwakwakope sika ne ye dia ba be solve sa problem no I was yitimi ehwe se ye wo
emergency relief fund bi ɔkyena bi yareɛ bi bɛto hyɛ yɛn so ananyɛ yareɛ koraa biribi a yɛanhyɛ da anhwɛ animu sɛ bɛba ɛbɛto hyɛ yɛn so a yɛbɛhunu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi asi ano ɛno nti anɔpa yi ɛda yɛpono so a yɛdwendwen ho yɛnya ne nteɛ sɛ Ghana Revenue Authority ɔmo issue about 20 million Ghana cedis sɛ yɛmfa nkɔ saa issue no ɛnkɔnkɔ solve saa nso so ɛna Ministry of Food and Agriculture nso yɛate sɛ ɔmo ɛhwɛ sɛ ɔmo bɛ release around 40 million Ghana cedis na ɔmo asan recover farmlands a nsuo no agye abɔsoɔ no nyinaa ɛno nso so ɛda ɛpono so yɛbɛhwɛ na ɛberɛ mu yɛdi ho nkɔmmɔ ɛno akyi no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔsoafoɔ na ɛhwɛ national security nsɛm so ɛyɛ owura kanda paa ɔkyerɛ sɛ woba Ghana ha no mu a ɛna no a ku si yɛ wɔ Niger yɛka ho asɛm a ɛne kuo na no die yɛ si yɛ akyire yi akra nso ɛno nso so yɛka ho asɛm a obi a wohwɛ obi ansɛm a ɔka no ansɛ deɛ ɔmo peku no na ɔbɔ soboɔ no ɔbɔ na nasɛ kwadu a ɔbɔ ne sɛn ɔkyerɛ sɛ academia yɛkasa academia ɔmo aben ɔmo ahyɛ da kɔ school ɔmo deɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ nwoma sua no ana ɔmo de bɛyɛ ɔmo adwuma no ɔkyerɛ sɛ bibiri no anyae a nanka ku asi Ghana ebiem civil society organizations ahodoɔ no nso ne from sɛ CSOs no ɔkyerɛ sɛ bibiri ni nyae a nanka ku asi ebiem mediafoɔ no nso ɔmo kyerɛ sɛ bibiri no a ɛka ku no ho asɛm na yɛbɛkɔ ahoma no so ne wura Richard Komado ɔno ɛyɛ security consultant yɛne no ɛntwetwe nkɔmmɔ yɛwura wote yɛn kan FM so ni Maakye. Mr. Richard. Your call has been put on hold. Please wait. Okay, inti we put the call on hold inti yɛhwɛ na Mr. Richard wote yɛn kan. All right, one no any nkɔmmɔ wɔ akyire hɔ no ma na afei ɔsan ba na ode na to so ama yɛn. All right, inti yɛhwɛ se yɛn sa bɛka security consultant owura Richard Komado ɔno no waben yɛba ne bɔmbɔ nsɛm a nea ɔsoafo ɔhwɛ bambɔ ɔno no deɛ no kra national security Ghana nyinaa yɛn bambɔ nsɛm no na ɔhwɛ so a wɔde saa nsɛm wei bɛto dwa na kyerɛ sɛ academia for civil society organizations no any media no yɛnya yɛ a na kyerɛ sɛ cool no abam ɔkyerɛ sɛ yɛada ne cool mongers kraa ɛha adwen nti yɛade a yɛbɛhwɛ ne yɛdi ho nkɔmmɔ ebiem ekuo bi nso ɛfrɛ ɔmampani Akufo Addo sɛ mpani sɛ nsuo ɛkyɛre tua mu a ɛyi hwa ɛne nti na appointees no asɛ bebree no atirim ayɔmde complacency no adɔɔso nti nka ɔnwo so na memmuo no mu kakra ɔnhyɛki mu nea naano na koku anyido ho ɛka sɛ Hesmas row no ɔsɛ bi nkɔ so na nka ɛma appointees na wɔ mu tirim yɛ ayɔmde bebree no nam sɛ ɔmatena baabi akyenti ɔma ministry baako akyɛ bɛsɛ mfinhyia nson kɔnwɔtwe nie no ama bebree no atirim ayɔnde bebree no akora hunu ministry ni sɛ yɛ ɔmo ankasa wɔn bu na file property wɔn adwapadeɛ eti nka wɔwɔ so mu sisa na mamuo no mu kakra nkɛyɛ na nsɛm wɔ baabi ne yɛte sɛ yɛsɛ ɔmampani sɛ ɔba bɛyɛ reshuffle wɔ ne ministers ni mu ne a ɛnyɛ ɔmo nkwampo na appointees no yɛte sɛ ɔsɛ ɔba bɛyɛ reshuffling Ghana for anhyɛ da nka ho asɛm bebree because as at the time ani yɛhwɛ animu no ɔmampani wa anya ama yɛn ɛne nti sisi ana sɛ ɔsɛ ɔba bɛyɛ a Ghana for sɛ ne ɛyɛ ɔno anasɛm a yɛnim sɛ ɛno nti ama ɔmampani nso a withdraw anaasɛ sɛn but ekue deɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛwɔ so ɔmampani hwɛ na ɔyɛ saa nsakyerɛeɛ no ɛwɔ ne ministers anaasɛ ne appointees no emu bere ɛkɔ animu ne ɛno mu nyinaa bɛbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ dwumadie yi ɛso and then the final one ɛno no yɛ big question a yɛbisa ɛne sɛ Akosombo dam no efiri Kwame Nkrumah abrɛ so ɛna wɔ mu ani abie na nsuo no ne ayɛ ma no yama na abu afa so akɔ abɔnten sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnya the level a yɛpɛ na yɛde ama termans na apower energy ɛde ama yɛn ɛnkosi da bɛn ɛna yɛbɛkɔ so a aspele dam no na yɛntimi mfa saa SS na yɛnya a yɛ spele no yɛntumi mfa nye bibia wɔ Ghana ha so it's a big question na no pay yɛbɛhwɛ na yɛtimi adi ho nkɔmɔ
yɛde aseda ɛbɛkɔ ɛde ama Frimpong Enterprise anɔpa ewu kura yi mu Frimpong Enterprise sɛ menka nkyerɛw sɛ open provisions no ɛde udwuma a ɛhɔ no mo na ɛwɔ sɛ wo ba Frimpong Enterprise ɔbɛ sort you out kama ɔwɔ bibia sɛneɛ ɛyɛ cooking oil bi na wo pɛ ana ɛyɛ breakfast ho akadeɛ bi na wo pɛ ti sɛ biscuit nom milo nom nido nom asikyire ɛne ne akaka ho no kɔ hɔ no ma wo nsa bɛka ne nyinaa saa nso na tofe no wotunton wabie store na wopɛ sɛ wokɔfa nneɛma bɛgu mu a nneɛma no yɛatete ne boɔ so nti wo nso tɔn a wobɛnya bi na wo ne wabusua de adanda mo ho a nɔpɛ yi mekamfo Frimpong Enterprise ɛde ama wo Frimpong Enterprise ɛbɛdom aboa wo na wo nso so wotontɔn a watumi ɛde bi ɛde udwuma ahodoɔ no a ɔwɔ ɛyɛ deɛ wodi akɔ anum nea wode yɛ wo ho nti te sɛ semina ɛne nkunom no spray nom no ɛno nso so wokɔ hɔ nom a wo nsa bɛtumi aka ne nyinaa bi yɛba batteries padlocks torch ɛdeɛ bɛn ne nyinaa ɔmo wɔ bi ɛwɔ wɔn hɔ nom a ɛpakyɛw uduru hɔ nom a wo nsa bɛtumi aka biribi a wo ɛrehwehwɛ ɛno akyi nso yɛnim hɔ nom no a Frimpong anim hɔ no a nso wɔ Madarina Hotel aseɛ hɔ ɛhɔ nom na waba bibie nea mofrɛ no sɛ ɔdan mall no ɛhɔ nom na kɛseɛ ne deɛ ɛwɔ ɔbaatan no na mmom waba bibie bi ɛwɔ anim hɔ a yɛfrɛ no Frimpong Annex ɛhɔ no ɛyɛ drinks nko a ɛna wɔtɔn drinks nko a enti yɛn a yɛkɔkɔtɔ yɛ nneɛma wɔ hɔ no wobɛdi adanseɛ sɛ nneɛma ne atete so ɛhɔ no yɛtɔ yɛ nneɛma ɛhɔ na meme in particular koraa metɔ me nneɛma ɛno nti meka menim nea meka ɛbakyɛw ne drinks no ne nkurɔfoɔ ɛtɔn no atwa mene boɔ no woba Frimpong hɔ no mu ɛnte saa watete so koraa because ɔmo produce from factory hɔ no a straight na ɔmo de abrɛ no wɔ ha ɛno nti ɔtɔn no atufoɔ ɛboɔ ɛbakyɛw yɛ ana wo nso so akɔ sɛ yɛ baako na wokɔpɛ sɛ yɛ dodoɔ na wokɔpɛ ne nyinaa wokɔ a ɔbɛhwɛ na watumi atɔn no kama de ama wo ɛyɛ na wahyɛ ne nso wasan bebie ne nkrabata no bi ɛwɔ Kane GN Bank ɛdan no mu ɛwɔ ɔdan mobile ɛyɛ na ɛno nso so wakɔ hɔ akɔkɔtɔ nneɛma nti ayie bi na aba fie sɛ yɛabɛdi ntoɔ dwumadie biaa ɛtwe nipa ɛba no mepakyɛ wokɔ hɔ no mu a ɛyɛ adeɛ sɛ wo nsa ɛbɛtumi aka drinks no bi na adeɛ akɔdi dwuma frɛ yɛn ɛwɔ 0244 0244897525 ɛyɛ number abɛfrɛ biom 0206 473953 0206 473953 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na Frimpong Enterprise agye wo so afei nyankopɔn yɛ adom a yɛsi aka bɛyɛ sɛ 13 days na walk kɛseɛ no aduru hɔ walk kɛseɛ no na aduru hɔ ɛyɛ Honorable Kennedy Ɔsɛe Nyaako akyem so aduro mmarahyɛ bidwani ɛna wɔde saa walk kakraka yi ɛde ɛbrɛ wo mepakyɛw ɛbɛba so 5th November ɛna saa walk kɛseɛ no ɛba so yɛto nsa de afrɛ bibia sɛ woyɛ party ni sɛ wonyɛ party ni wei ɛyɛ apɔmutenetene ɛna yɛde kɔhyehyɛ so na yɛbɛto nsa nso de afrɛ professional physical instructor a wabene wɔno na ɔbɛyɛ ma wo nsa so fa wo nansi hɔ fa pem hɔ hwirikɔ soro kakra squat ɔbɛkyerɛw saa training ni nyinaa professional physical instructor bɛba na ɔne ya bɛdi saa adwuma no ma yɛnkɔ ahoma no so ɛnkɔnkɔte nkɔmmɔ wei mfiri hɔ no afei yɛnsan mmerɛ biom yɛne Reverend Dr. Dennis Sena Awiti kɔtwetwe nkɔmmɔ Executive Secretary ɛde ma Pharmaceutical Society of Ghana yɛne ne nkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ Reverend ɔte yɛnka a anɔpa yi Ahenkan FM so ni maakye na pombɔkɔ deɛ atiefoɔ nso so ɛgye wo so papaapa anɔpa yi deɛ Reverend yɛba wɔ hɔ no mu a mo nkɔmmɔbɔ a mo ɛde ato dwa no yɛpɛ sɛ yɛdi kan hunu sɛ ɛfiri mu akakye a ɛnkyerɛmu ne sɛn mo kyerɛ sɛ Ghana ban hwɛ na ɔmfa mpofiri mu sɛ atoyerɛ nkyɛn bi ba a ɛho sika ɛntoɔ nyɛ sɛ yɛbɔ fotoɔ a saa fotoɔ no yɛde bɛdi dwuma obroni frɛ no emergency relief fund mo na maka saa asɛm yi a wada roma nkyerɛmu ne sɛn Okay,
Enti wadaroma eden na serve as a premise mamu de saa asem we beto abonten. Medawase. Oja enche bia mse 2020 March na COVID-19 first case eba Ghana eba yen. Na eba yen so mse eno nso ya shase se ye boa omo a omo ho aka ene ho edwuma ewo ho. Na se parliament any aban yen hye se ende ye kodija anase ye koto ade wo ba bia ye de eto bi eto so se yentumi enye de emfa ento emfa mwa eno etire emse aban ekoti besia ebi o emse enye besia but ye ebi mu my sky mf my sky the besia kwa besia metire emse African Development Bank so my SKB ewo COVID-19 ho the American and the Sana de Franca of Ghana and the COVID no WHO crack say and one brass and one brass and unti yentimi and boy a bra and they are better and to see a quite saying emergency obia and then won't see na obia fine she say to won't say arena de and unti I say ya call ya bra so and I bo ya bra akoye ni and no actually and doing same way Asia Akozumbo and Bondam see I am ye be and send and go for. But those have COVID-19 levy the good my receipt a tour. There is 2 at the hour or so. COVID-19 levy no account. And to Yaji Eddie I had Yaji a BOI DC hospital Sunday. And the adventure may see yes, I did the full fraud to so say a Kosovo dam disaster. Now, Yaji at 2 Asandia Obuana. There be a general of my side of Ghana. I say that Ghana yet in Yancy said, Nanya 1 said the adventure be a seer. You will scout foot room. Now, yeah, I hear and she say, and no, any COVID-19 levy now. Ye tia de dano eno ye nsese di no parliament na aban hwe na nsese di no de o ma je wo ho no yemfa anti futu ni yemfa nhye national disaster relief and public health emergency fund ni eno ene ye kasane ye chiri mu. Okay, but eno kra na kan beba so say yenim say COVID ba ye no empanimfo ema sikagigye kakra bi koso which is levy a wabo edin enti fufuro ben biem how ena mo pese ye no ye nhyɛ da mfa nto so we bia ti say consolidated fund yi kra no a eno so wo ho no a bibi sa na mo ka no one say ye will be to say national health insurance fund and also ye chair to at the to e bia no ye bi e chia omomoko sabi akozo na ye ne sa wo ho on ti BBC a na wakwa akoyi ye hesu yi sa pepe na ye nso ye pese ye we na ye hemra efa ho na emra na kire disasters anase nyama esi a ye betumi akom se de ye nkonkosre ye risk afi na I say on se BBC na ko afi na ko risk de obenya na obe use but ya ye head ye so etowa fund the wunya then bia the BBC bia no who was sika ofutu mu out me ko yi and yes o back then say o ko ye la na o ko stress asa papa be ayarefo anaso mo a to enchema to mo o ba kwa ba no e bi efi ankwan so de ne pa ne efi mu a untumi ansa amfa ne mba nkwam biom eno nti na ye ka ye bossa kokobo ya na ye de hyehyɛ eso ye de eto akwam say okay, but do you see say something is not right somewhere because of manya baby ye droi na the amoken kra say ye need relief fund, emergency relief fund e wo ho na mum atwere nkyem ba na e ho no ano ye hwe kwan ye befa so a ye beboabo asika bia no na se ye de adane to kra dia beto Ghana fo so na ye sika
edi akwa so ano a na omen ye koya na se ye bae. Oh say BBI no oh say ye ni pay die untumi enka say what is say nyame an ndi dia a oboye ni say ato BBC and I will say oh as I see ye ni say now ye ni say now what to me I and she say to her say that a business here enye den emma enti we no to just serve as a wake up call and I say a matching of process and I say idea here emma yenya Kenya say oh idea we there esi yenye na yeye wiensa yenye nhyehyɛ nto hɔ sɛ daakye bibi sɛ esensi a yɛtumi ayɛ dɛn abɔ covid aba ɛkɔ wei nso aba na wei sɛdeɛ wohwɛ na nsuo ne kɔ nkɔfo dɛm ekyire yareɛ ne deɛ ɛkeka ho ɛbɛba nti ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ase sɛ yɛyɛ ahoboa no yɛyɛ sisi ɛbɛboa yɛn in the short term nkɔfo boa ɛnumɛboa ekuku awodo ɛboa radio stations bebree ɛnso ɛgyegye na ɔmo boa ɛyɛ na deɛ ɛhwɛ kɔ yɛn anim a ɛsɛ sɛ etumi yɛ ahoboa ɛto wɔ sɛ ɔman sɛdeɛ bibi sa esi mpofiri etumi asɔre na yɛde nhyehyɛdeɛ ato hɔ okay sɛdeɛ ebetumi asa no. All right, inti meje di se modi we beto abonten no atwe mpanimfo adwen aba so ana omunya nte ya anamo ben na mu tu afa ho se na be ya omo bete. Oh yeah na ye de say we dey ade statement dey ato abonten ye de suggestion kakaka e kire no ye be mien ye be sie no na ye tumi de amawo na yenso ya krato say omo efrefre nkofo say omo ba yentutu adwen anfa ho yenso yetumi ni onyina akwatena asa tutu adwen say the be ya o man be ko ni. Okay, yira ma ye na sene mfansi ha bibie ne ye besan ba wo nchen bi mu. Okay, Reverend Dr. Dennis Sena Awiti, Executive Secretary, Pharmaceutical Society of Ghana, and Sam 44 minutes down, 8 a.m. Shannon so much, and only Jumedian din before I ever come so na yene openikesi yakobon komon nimigusua make a jumewura to so health work no ehwa sam edi achirawo honorable Kennedy o say nya akwa chim so edrum na shebedwani oni ni DC owura asare danso ena aka bu mu de say adwumedie de ebrew na ne tie nie nonum ebo pa mu pepepe November 5 no a ena adwumedie no hya ase ye nyina be bodom pem ahyiam ewo Bosome Rural Bank wo mu anim ho na afie de akona ntenantimu ene all the principal streets war achim suedru abato mpesua so no ade sempanimfo kire so mbekọ nante ho na omo nantimu awia no ma behyiam ewo AstroTurf no eho no mo a eho na professional physical instructor na me kana sem no enso so ebeba ho aba betreni yen na ye ho atimi aye den free t-shirt ewo ho ye beche drinks nbebo de aninti ya na wa hye ne nso e de amame ya to nsa de afrempanimfo bibiri in fact omo ankasa mpo eti se dwumadie bi sei ena ebekọ so no mso come on then e wose yen so ye kọ na ye de anunyam kọtai akire ebi na tie hai empanimfo a wo mo eba de wo mani munyam abeta adwumadie no achi ye wo honorable Kojo Opon Nkroma wono eye ofuase ayiribi mrahye bedwani osan so ye minister of information Ghana obeba sanso so ena honorable Alexander Akwasi Akwa achim damrahye bedwani the game changer eba sanso so ena Dr. Asibe Yaboa eba honorable Frank Ano Dompre honorable Patrick Boama honorable Carlos Ahenkra honorable Sylvester Tete honorable Davis Opoku Ansa your friend OPK Empraiso Oba honorable Alex Ejare eba kede honorable Kofi Ahenkra Mafo Achiase Emrahye bedwani Oba honorable Osef Frimpong eba honorable Joseph Frimpong enkoko Emrahye bedwani me ofa nimpon no ono so eba honorable George Kwame Abuaje Oluwa enso so ejina mu bi dendenden a enye asenketwa honorable Mercy Edujemfi your friend no
Amase honorable Amase ono so ejina mu dendenden a enye asem ketewa sanso so ena dwumadie no nia esi ne sre so eye onimunyamfo Kennedy ose nya akondo ejina mu dada eno achi ukọ wo region nso a regional executives no yewo ura Jerry Oseipoku or regional organizer yewo Raha wono so eba Raha no regional youth organizer regional communications director Chobui eba sanso enura Francis deputy regional organizer eba regional treasurer ura Labi oba sanso so ena okay empanimfo ahodo a ka ho a eba no o kyerɛ regional secretary ɛso so ejina mu bia wono so eba den a enye asenketwa nti dwumadie ne de omo kyerɛ sɛ ɛyɛ national project wɔto nsa de afro bibia so omra meka ho na wɔnhwɛ na wɔntete wɔn apom na enye fefefe honorable Samuel Abu Jinapo okay enti omo de we no ba na eba honorable Samuel Abu Jinapo enso so ejina mu bi den a enye asem ketewa ene nantie ni mu odene ankasa enti we mu ni mpanimfo ahodo a omodo manu nyam beta adwumadi no achi nia ebu aka mu ha no mu nyina adubu ahen yo adubu ahen no so wo mo de aba a owura adubu ahen so gina mu bi dendenden a dwumadi no eye krabehwe enti mpacho ya ma do ho ahyem bi 5th November ebekọ so achim so aduru eya na wa hye ne nso e de amame F in Cancer Asatec Roofing Company or see a total solution of any roofing still anointing long span roofing sheet products and a dorsal or sanding seam self-lock IDT IBR sizes and so from 0.3 mm ekopim 0.6 or ni nyina bi e woni ho uyi no disi nchen standard roofing sheet no so 8 feet by 4 aluminium alucine galvanized colored rubber or ni nyina ebi o de eye accessories no so eba accessories no eno so rate cars rain gutters valley gutters side stream or ni nyina ebi sanso so ena yeba no sizes are 14 kopim 8 feet obi nails and so or colored nails wire nails or roofing nails China Turkey and a German metal doors and a wooden doors China plastic T&G or akoko fa ni nyina bi di aba watete bo ne so e ba cho ye sanso etwa blocks e free 4 kopim 6 inches your hollow blocks or your supply nwane abo e ba cho ba bia obehunu yen ewo obehunu yen ewo achemodan ye ne Kia station no ena idi enmuhwe ewo dwakese no achi ho sanso na tema obehunu yen ewo old CMB Cocoa warehouse obehunu yen ewo ho yen block factory no ewo Intiamwa Hotel Junction eho no mo na obehunu yen a free transport 20 years manufacturer defect warranty sanso ena quick delivery within 4 days ayade se ubehunu yen ewo wakache oniema na woto eri nyina no yede wade de bebrel frame 0245979311 0245979311 eno eye number obefre na yetimi age oso kama pa simano aduonum pepepe ena abo apa anopa no nwotwe eho maache eni dwumadie no edin Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Yede asedane bi ebema Jubilee Hospital semen kancho se umpom edodo wa tofa ho ifri utiri sukusi unan ase bebia yare ahye bia no obetwe pie na wahwe ama ho atimi ato kama pa owo OPD ewo ho owo inpatient no ewo ho lab no so of sa facility no ewo ho pharmacy aduro bi a wo pe ubenya bi ato ewo ne ho eno achi antenatal care nie postnatal care theater maternity ni nyina ewo ho no mo a wode ehwe omanfo no owo ultrasound ECG scanning machine ewo ho a ifiri utiri so ekusi unan ase baby ayare ni hye bia no behu na afi wode aduraka ama wo ho atimi atɔ uyi no edisi nkyɛn a wani ɛna ɛhawo a ɛno so ɛade a wobɛhwɛ na watimi atu ho anamo ama ho atɔ ntentem diabetes and hypertension no ifia da bia osinkonwa
ehwe toto nneoma ema oho etimi eto kama mepacho canteen ni sanso so ena insurance no ye national ena private ye ni nyina ewo ho no mo a 0244575799 0244575799 ena 0241784645 eye numbers ya befre na yaje woso mepacho dan boabo amantra bridge no so ena obehunu Jubilee Hospital and adwo da suom yare bi beto show so a ye wo ambulance service ewo ho ofre yen ya eyade a ye be baba begewo na yahwe wa ma ho ato kama nyankopon ya adom efie de edi anim yi ye de free breast cancer screening ede hyehyɛ so efie de edi anim ya ye de free breast cancer screening hyehyɛ so unim sɛ bosumi we nyina na ye yesi ho no mo a ye de ebo saa dawuro no bosumi we nyina ye yesi ho no mo ye de ebo saa dawuro no nti ya na wa hye ne so ye bekɔ na ye ne owura Richard Komado akɔtwetwe nkɔmɔ yi route yen ka Maakye na pombo kɔ de ye de radio ase anɔpɛ de ba wo nkyɛn a mo ne ya na ye taa ne mu di nkɔmɔ cool nsɛmsɛm ne nkɔmɔ bia ba ne fa security ho a wabenti wo ne ya na ye taa ba ho a ye no ɛbɔ nkɔmɔ ba ko a ɔsoafoɔ na hwɛ national security so ɛde abetu dwa ne sɛ cool a ɛya na ye taa di ho nkɔmɔ no ye di nkɔmɔ no ama CSOs academias media no ye ya dani coup mongers wadaroma from where you sit no sana hunu no may need the extent at which all the media houses talk about coup. But I say only my personal views on coups already. And today we are not making a coup yet taboo or Ghana and the Ghana one Ghana ya Obenyasem. Me feel say the national security minister can any the platform of misinformation. Nyamano all can any correct. I think what they are complaining about. Any content of what he's saying about the mass communication has negative influence on national security. That is to say, there are so many people speaking on so many radio stations and TV stations and online at the same time. And national security is finding it difficult to have control. A company say almost need control. That is where their fear is, and that is where they are confused and running around the whole place. Okay, issues about academia. Many the people from academia only omokasa, but many I say academia behind here researcher omo publish here and and see when you talk about academia, what he's talking about are the professors you call them from the universities you have been speaking to them. That is what he meant by academia. But can you say then next year say you don't know what you are talking about, because when you say academia, we are talking about research and journals being published and research outwards. But these are people who provided their personal perspective on issues based on their competency. Is that not it? And it's about economics and our economics. It's about politics and our political science. Political science. And so these are professionals almost from their competence, any their experience and personal perspective. Any interest misinformation. And even if you criticize government, that is not misinformation. So he doesn't know what he's talking about. Or he made the whole thing confusing. And what he said, people are not getting it properly. Now, can CSO, what? Civil society organization. Civil society organization, I know some of them. Senano talks about fraud and corruption. Ghana integrity people talk about corruption. ASEPA and all those guys, they talk about oil and all that. I don't know many of them. My junior brother Akwada talks about public safety. Quarterly and as a half year or this annual report in EBA and this annual one. These are people who speak on different Duncan Amua on energy, petroleum. Petroleum, yes. So when you mention Duncan, everybody know you're going to talk about petroleum. When you mention Richard Komado, everybody know you're going to talk about fraud, security, political governance, and elections and all that. And
if you take, let me speak for myself, from all the things I have spoken to you on your radio, that is not misinformation. Exactly. Because when I obisa questions, and obisa question, I provide an answer. Now sometimes I'm obisa question, and you're correct, I'm correct. You know, say, yeah, I've done that one consistently. And so you cannot say that is misinformation. They are confused and they are struggling. Because when I was in the BNI, one of the things I said, we monitor the media space. And then I can tell you on authority, said, because media landscape, mass communication itself, a major threat. So I want to say because the landscape is so many, they don't have control over what is being said in Nkoko, what is being said in Accra, and what is being said in Ada. That is the problem. But then, some who care about social media, only say in this country, we have the Cybersecurity Center and the Everbaya Cybersecurity Authority in the office of the president. Or that day now, you should buy yourself, the staffers in the office of the president need also. Who shared one share media for the more. Yes. You remember that thing? Yes. It's their duty to monitor the media space. So what are they doing there? And one of the things about the Cybersecurity Authority is that they should not just be restricting the internet service of Richard Kumado, but then they are supposed to ensure that our media space is clean, social media is clean, and compliance is achieved. There were another institutions and under national security, main born in danger. They also deal with maritime security, border security, and cyber security. And these are sensitive institutions. And what are they doing that they are creating problems? And the electoral commission said our opponents. And the electoral commission are a political party. So who are the opponents of the electoral commission? On my restricting social media during elections, it leads to two things. One, confusion. Number two, a say about one. And then people are using satellite. They are not even using the modem you and I use. They are using satellite to communicate. So when you block, let's say, WhatsApp or Twitter, let me far from fraud to be our one, not Obekisana. Say, our radio on the phone, so and answer anything. And if you come in the past 12 for taking myself, yes, me friend, Cocoa, I say, I come in the past 12 for taking myself. Any social media. And so, see, you are confused. You need to come down and look at where the things are not going properly and bridge the gap. Now we can say one of the things they can do is to make sure that they provide the relevant information in time to the media, and the media will carry it along. Then number two, they should master how to do public education. That is an area almost in any day. We should not wait for when our back is against the wall. Then NCC will go to time be telling people why they should not be cool, why they should be cool. No. It's not the same Kandapa who was speaking to the Supreme Court judges and say, the way this your judgment is going always anonymous decision is likely to create problem for us. And that's everyone. All right. Yeah, that is what they're supposed to do. And I don't think they are doing it properly. That is why they are thinking and they are creating problem everywhere. I see. But do you see this minister in particular, no? Say adwuma no din ma no. Yes, we know say from Kufua Breso say adwuma waya, but baby wadru no ebia it could be say fatigue bi abemu a anka mampani kra sesan no de foforo ba ya. No, mampani one was wire reshuffle. Finance Minister said MPs got demonstration for the first time in a long time, and only Chroma MPs got demonstrations say finance minister. Yes. After that, what happened? I see, but opinions be no more expressing. I make catch or say, Papa, na I'm say fatigue sim. I was say or na on. Oh, I see. It is a can reshuffle cry now. Exactly. Because the MPs for demonstration for the first time in a long time. You didn't hear what the president said. I see. To you, no, the reshuffling no has become an abominable word. Ewo Ghana. Reshuffle all kind of minister one Koko and one Peter leave. Reshuffle Niku, the same thing. Papa Nita on pressure of exercising. And strong yes.
Oni Francis and how we are moving. Mate, yeah, that's it. Yeah, that's it. Yeah, fancy Bibiania, you best about you. Thank you, really. God bless. God bless you too. Ora Richard Kumado is security analyst, consultant, anyhow, a person of friendly beer, or bejo so near the court train comono. Enti and comono, in Penis will be in situ do matwa, and a dawenimuno. Na bigusu America free. Breast cancer screening no ho asem de akyerew nyakopon ya adom Friday ye di animi na adwumadie no baso free untu ahwe why anitima wunua ba ne mra mbe bi so wonufo nko ade a ma wo sister fo ne mra ma wo yere no mra o girlfriend kra betimi asum na mana ba bi ai na mra ma hwe ne nufu ne mu ansa na the unfortunate esi yenim se enu nti ne ade dwumadie we de ba nyame ya adom a baso eda ifiada ID animu anopa nonson na dokotafo no aye krado ewa Ahenkan FM animu ha eba cha obra behwehwe ni free na ekokoto wa adwuma wo yeso Jubilee Hospital ene ene oma kan bu mu a ye di sa adwuma no ene ntia na wa hye ne nso pepiase Ampedu Enterprise ese ene ewum se ensu tode na so efemu edin pa nti se wutiti mu awremu ase opese wo ye agapade na eho akade ne nye papa na akwakwa ese ne sebe mpani animu a ubu pa egudantuo mu no enu nti ena pepiase Ampedu Enterprise se me nka nkere wa wutie mi anopai contractor wutie mi anopai foreman na wutie mi anopai wo a wonso so nyame ya dom wato nsem a opese obubo dan kakra bi na woni wabusua mo nso so mudi muti eto ase no mepacho oseme nka nkere wo sebrane ho ono pe ena obema wo building materials papa amade di ujuma na tie oba ye mpotam ha nyina ono ena oye gasem agent kese pa obia aka so ye bia na osuasua no ese aboa bia pese odor srade a na kese osua preko no enti ya no ahye ne nso pepiase Ampedu se gasem ne de omaje de esi wo msre so esi wo agongon and into our gasem super plus our super cool cement ni nyina e gasem ena our super strong cement ni awodi ye o ties no o pese o plaster form one sana wodi ni bi egu so ni nyina obeye ni awo pese wodi twa blocks ni awo pese wo edi etwa pillars yakese ni awodi ye bridge ni awodi ye concrete ni nyina oba ade se won sabetimi aka woni ho enye no nkwa o iron rods papa bi iron rods no o wakese adantemu na eye nketwa o wona doanso ho size bi a wo pe wo benya afi wo strong marine boss no wo eye very strong sanso na nchensia edi kuru dan so nia wo pe bia aluminium galvanized colored dien ni nyina wo ba ade a wonsa ebetimi aka bi owo binding wires sanso na owo wire mesh ewo ho owo head pan shovel edensi hu niam nyina no owo bi owo block machines o sanso twa blocks ni bi woni ho a me pa chow ebo no da fam f ne blocks no e free 4 kopim 6 inches owo ni nyina bi a wo ba pepiase Ampedu Enterprise ya wonsa ebetumi aka o supply nnuane abo sanso so na quarry dust nso o supply bi eniti ya no ahye ne nso ye wo cars wo ho eniti wo to niam na ba bia wo kɔ bia edi begum edi akogya wo eye free a wontua sika mama nkyerɛ wo ye nkrabata hodo no odan aboabo kwantempon so ye wo ho a ye ne ye ben Akim State Junction ye ben no e wo ho sanso so na wo kɔ Jubilee Hospital a yakɔ gibi wo ho no mo kama omunkyem ho ufri Jubilee o nante kɔ soro kakra bia be hu pepiase Ampedu owo ho dia wo pato bia obenya bia to ye science so ene nkwantanum market foforo no a ye sie no edi animhwɛ ye sibi wo ho a ye ne no edi animhwɛ ye science so ewo Achimsu aduru kwan so Achimsu aduru ye ne apiani junction ne edi animhwɛ sanso ena chiase ye wo ahwene ase eya no afrɛ pepiase Ampedu Enterprise ewo 0244 1666937
0244166937 and 0209 299115 0208 299115 Pepiasi Ampedu Enterprise anopai okan ho ena yeguso a yede anopa maache eguso a yede emawo baby ayaduro no mesre na yadane ye ho abaye ba enkomo no etoa so ede amawo tiewe ma yen ye basisia Voila! Enkrofo mama mere nyame ba fosu travel and tour. Omo mamani ajepa. Omo anya tese enkrofo no. Na anu enkrofo a mede me hu gya wo mo no. Omo ma me brepa. Anu nti sa pese otu kwan ekwa burochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wosa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Aye passport assistant ya. Omo be boa. Sa anso na bev certificate assistant, police report assistant. Anya no nko a. Sa ebia o pese otu kwan kwa burochira kwa ye adwuma. Ana sa pese kokosua ade bia opese kwa burochire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana opese ye twama wa ni na no ye beye ama kama ba bia wo kwa obekwa akodanso de eda ye nsem sa ebia opese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, ana Japan, Dubai, Qatar ana opese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ane ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afra ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakon to samu dayasom ebam Abina, yanitam yankwai. E wo se me kopɛ dro no mu. Me nante kakra na mabre. Awati egu me so. Me so me ntiapo. Maye hojo. Ma posu tutu me. Me chinkase ye me ya. Me ntini mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awafa da mo so ane. Won chenkra ne ebe yo. Yantiapo. Na anwum ye. Me dia je. Na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia bedwa so ye fra no na Ibo mix. For general well-being, I don't know some yare you. Ambassador, between Jumaden, na Ibomix no, a yema will be a on to me na, and Nasan Honam Yen, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, my 2 year yen to win Dean Sway. And no Namobe here, na herba powder. A best yes, Munipediano, and what didn't be back. No Driani by a mode, I'm a multi-beardy. Na herbal powder. Na Yibeni, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratoyatum. Funny from. A Jumara to also help work train no a starting gidi and yak grokra. Honorable Kennedy Osenyako, Member of Parliament at Chimsodo constituency, and in the DC, Honorable Asaridanso, Eton Safrose, Brian 1933 Yapum, Ewo, a Jumara to also help work Ebasu Sunday, November 5th, 2023. Ye chassis, our Chimsodo, Bosumura Bank, and Nim Hodmoa, Nayatnis Yapumwa, Ediafa or Dancraso, Edia Copium, Ewo Coupon Somers in Patem, Nafe, Yasambe PM, Ewo. Achimewisa na abewie dwumadie nyina ewo Swedro Astrotef no so enunti ya tonsa fre NPP man nyina empo wa wonye NPP ni na opese adwumawura Honorable Kennedy Osenyako eto na nyuma paso no brabeka ho na adwumawura to so health work dwumadie yi enimu 5th November 5:30 am na nyina yefam peja achim Swedro mpeso so honorable members a ebetai adwumawura to so health work yi no Oluwa Osefrimpon Kofi Ahinkramaafo Alex Ajare OPK Sylvester Tete Carlos Ahinkra, Patrick Boama, Anodompre, Dr. Esibeye Boa, Mr. Edubuahin, Chief Executive Officer, Metro Mass Transit, Anna Alexander Kosiakwa, Sankai Boy, Efi, Office of the Member of Parliament, at Chimsodo Constituency, Honorable Kennedy Osenyako, a Jumara to also help work, Eben Sida, Anod Ding, a Jumanesi. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's so atwen ama yakoto enkra aba
wohwɛ obrɛ no a sima no edu baako pepepe na abo apa no pa no nkron ho Maakye ne dwumadie ne din ofrɛ me obowo ba ofori amanfo yɛda so a yɛte nkonwa kɛseɛ so a yɛdi nkɔmmɔ de ma wo na wonim sɛ yɛtena sese yɛ nkɔmmɔ no yɛdi ka di tie ɛno nko a ɛne yɛ ana yɛka ho asɛm yɛaboroboro bebree no aso ususu sɛ deɛ ɔsoafoɔ a wɔhwɛ bambɔ nsɛm soɔ I'm talking about National Security Minister Owura Kandapa ne nsɛm a ɔka sɛ cool no asɛ mediafoɔ ani gye ho CSO foɔ nso wɔn ani gye ho academia wɔn nso ani gye ho academiafoɔ no wɔn ne wɔn a wɔn de nwoma sua na ayɛ wɔn adwuma nti ɔ political science lecturer ɔka ho yɛwɔ wɔn a energy expert hwan expert foɔ no wɔn nyinaa ka academiafoɔ no a yɛka wɔn ho asɛm no afei yɛba no CSO sɛ yɛ civil society organizations ne nso a ɛno nso so bɛhu we say alliance for blah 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 hwan blah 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 asepa ne hwan wɔn nyinaa ka ho bi wo a wotie mi anɔpa yi ususu sɛ saafoɔ yi na wɔn frɛfrɛ cool no ana ɛyɛ wɔn a yɛde taxpayer money ɛde ma no ɔno na ɔpɛ sɛ ɔhyɛkɛ ne responsibility na wɔde ba bɛto yɛn so sɛ yɛn ne yɛpɛ sɛ ɛkɔ so anaa wo a wotie yɛn no wobɛtumi de wadwenkyerɛ ne de afa 0533 898915 0533 898915 wode bɛfa hɔ no mo ɛde aba ɛbrɛ ne nso so a yɛbɛma ɔkwan na watumi aba mu ebi ɛno no yɛ one big issue afei yɛbɛba yɛn big question no ɛso big question a yɛbisa no ɛno nso so ne sɛ until when ɛna saa akosomo yɛsɛ yɛakɔ spele dam no akɔse havoc ebiade deɛ ɛte ho ne yi ɛnkɔsi da bɛn ɛna yɛbɛkɔ so a adi saa adwuma yi ɛno nso so yɛ another big question a ɛda yɛ pono so hyɛ ne nso sɛ yɛde ahenkan ahiasɛm de bɛbrɛ wo batɛne no the focus will be on Liberia ɔmo ɛna ɔmo wɔ yɛn radar so anɔpa yi a yɛbɛhwɛ na yɛtumi adi ho nkɔmmɔ de ama wo ma menti wei mfiri hɔ no na afei kwan mu na hɔ mass energy gas filling station sɛ menka nkyerɛ wo anɔpa yi sɛ ebia na wadwuma nti sɛ wo cylinder ne sa a ɛkwan a bɛfa so abɛkɔ fili no ɛyɛ ana ɛyɛ very very problematic mass energy gas filling station sɛ menka nkyerɛ wo sɛ anɔpa yi wafa saa wɔ haw ne de ato ne ho so ɛno nti wo deɛ ne sɛ just a call wo deɛ wo cylinder no gas ne sa wɔ mu a frɛ wɔn baabi a wowɔ bia ɔmba bɛfa na ɔmakɔ fili ɔmo wie ɔmasan de wade abrɛ wɔ fie ɛyɛ na wahyɛ ne nso de ama me ɔmo yɛ adwuma adwoɔda kɔpem adwoɔda nti kwasie da nyinaa ɔmo wɔ hɔ wɔmo mpɔn ɔmo nso gas ne nshorte da wobɛduru ɔne atwerɛ sɛ no gas no ɛnya adeɛ a ɛtaisi ɛwɔ ɔmo hɔ wɔmo akyi kwan nyɛ yira kwan akyem aboabo ɔdan kwantempɔn yi so ɛne wɔmo wɔ sɛ wofiri aboabo na wokɔ ɔdan a wotra right sander na watra bɔ nsuo wobɛhu sɛ fitting shop bi wɔ hɔ ne nkyɛn hɔ a ɛna wobɛhunu wɔm yɛ a na wahyɛ ne nso ba ma yɛnkɔte nkɔmmɔ wɔ mfiri hɔ no afei me nsamra back ɛmɛtoa so ɛmfama ɔyɛ ne engineer Henry Kwadwo Boateng ɔyɛ president ɛde ma Institution of Engineering and Technology Ghana yɛne no nkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ yɛwura wote yɛnka nkan fam so ni Maakye na umpom bɔkɔ deɛ atiefoɔ gye so paa anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a ɛnante sɛ yɛtiawa yɛbisa sɛ ɔman yi nkɔsi da bɛn because yɛkenkan abakɔsɛm kakra fa akɔsomu dam ho no ɛnyɛ saa berɛ yi ɛne di kan a yɛ spele dam no yɛfiri yɛ yɛakyɛ yɛyɛ biara no nso a ɛkɔfa ɔhaw de ba ɔman Ghana yɛasɛm bisa yɛbisa anɔpɛ yi ne sɛ nkɔsi da bɛn ɛna saa deɛ yɛbɛkɔ so ayɛ I'll give me that any I think it's all the time and of course I got to move down no and say once I always say in so a flow from the upstream no there and yet then so no to a bro so a bayama and a young man so now 1 man requirement MPR the integrity of the dam. I said dam no now holding no into me
and containing soon in the Bayan say a big book. The Omo Vecate a moon in a say Omo Biapan and soon be a thing. The dam no boost is here. I think when I move home, the penny Sukarin, so the phone now, the father, Patena. The dam no boost is here. The Abaya say a double dam no by in and say Japadiana pay or minor Japadia, I was a dam also. And saying, brown, say a do level beer. I'm saying maximum level of 83 meters. No, that's the maximum operational level. I say, anything can be so being in so no. I don't know I some our busano. The young consider being be any kind of phobia, a vessel swap. You be using to know say and cost a amount for Japadia. And say the be and to say everybody over with me assign another that maybe not technology about with me assign a pumping so not come back. So it will be revolving. It become a call back no sound flow side. Yes, it's Kakra never call at no and and a being so with me FBB a quiet and tribute not call a baby a farmland a crab place so I'm in full near the no one can also economically irrigation. Now for a any commitment on the part of the various governments. I said I come and come here dam. All these plans were put in place. But say they are your priority. Where is our priority? I'm buying over our back on because in I see okay. In I see all right. It took a no question a bit me your home baby. And so vice president for engineers in our mountain how we can re-engineer. Re-engineer, yes, we can re-engineer, but it will come at a cost. It's a buying on my ready. And after my okay, and no crampo leads me to my next question. They say more as an association more much that according to ye bano engineering works are we so borders with engineering no more honamoti issue be say yeah how do you feel? No, I high game because being a engineering institution. Engineering institution, apart from maybe administrators, engineering institution. I could say I it will be able to say anyone. I can make a show in authority. Engineering in the war of VR, I have a engineer 40 years in the eye of VR, electrical generation and hydrological almost if you can make a commitment. But I can't the political will no. Exactly, all the plans are there. So who push for it? Oh, it's the political will, the government a commitment. After to say no, thermal plants near the about in terms of yes, we had to buy hydro. According to hydro is the cheapest. And I will now who apart from say you lose a more dam in where best say a fee a while betting a quarter and you cook it. There's a senior can abide at the ministerial committee. And you worry, all these plans no near for no come with a back table. May bonfire say abandoning that political to move forward and re-engineered as being proposed and as being suggested by the vice president. It can be done, and the plans are there. Okay. The political rule, as you said, Aka. All right, but say ye ne some of mon microphone bi kasa almost so asem o mo kan say said ye won so kra wa kan no pay enye say ye nhye da ni plan wo ho a yebetimi de sa de ne de afa so plans no bebre nu a wo ho ena ye wo researches ahodo bebre a eya na mo amoye expert yi mo de beto abonten but say omo de ba egu ho sa no say egu chef ni mu sa ye mfa nwehwe edintia na nyema bi say na discourage mo sa na won so hunu no on
no pressure. Most of the time, engineers are not in this war. A lot of research normally about say a kind way a pass away, a kind way, a pass away, boy, basically. What banana political will know how to implement all those research. Meanwhile, when you engineer for any other professionals. I a bank or invest in the government subsidize. Papa for you in when you're in general. When you're in general research, what the solutions are better or minor up to that. And so we have to be on farm. Oh, how we have a lot of research at various universities and other institutions. Oh my God, when we talk yes or implement yeah. About my now so I'm gonna find you, man. Interest ni ho. Is it that munye ubruni nintia because to say IMF for crying in particular any expert for be kasa wa ha ebi mu kire say emrofo no krom no na cool school omo yom seniors kra but as omo mu ba mu no omo de omo kasa ntempa so no ani edimirika is it that omo kasa sika nka ho nintia so over here say IFM sense me ya ebaye na ese bebre di kan ho asemu na nsɛm a wɔkeka nyinaa sisi so pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna futuo nso a wɔde maa yɛn ɛno ana abɔfo nkwaraa nkwaraa yi baa yɛn wɔn nso wɔde maa yɛn yɛsu yɛdi su yio eti in fact ɛha adwene ne bɛmugo because engineering no what we do is say yɛhwɛ problem ɛwɔ hɔ na yɛapɛ solution a yɛbɛtumi bi asolve problem no eti all these things come through research and other things eti yɛakɔ ehu problem na yɛfɛ kwan a yɛde bɛsolve na yɛde kwan na ba abɛto hɔ. Na ọmụ a ake tumi ni woman se bubu omo ne egu so a na koya abamugo kaka nti ba ye be mpa ba de ye available tebia ye ready say ye boa oman no na ya dwen try ye wono ye be ma oman no it's up to the government to push it ba na no man ya no ye nka ya no ye be so for me a trying ma esi ahadwini pa. All right. Me final question. I mean, ya ukwane ko. Ewumsa koso mu de na aba. Nanso so ukọ enkran. Ma mimfa Ghana cry in general. Wo hwe kwan ya fa so a ya ye planning na. O man yi wo dachi. Dachi there. Me know yeah akomudia omai or dashing me na sometimes the attitude need to come home yeah attitude come move a plans and scheme yeah plan yeah scheme I tell baby a job ba I find that okwa brani san is in sika ni 2 meter crowd won't oba ko sit down esi ekwan home baby to carry war here ja ato on wetland all back of here for normal filling station or hole because to me say yan attitude ye mumra so okay weja baby I weja dam no ayo back fine so be sit down hole and go first sit down ko ni so na no o mu dware e ko so no o ko toilet e ko so no say ya you know I think we need some radical I don't know. Because education, yeah, so a mouth from a gene on the air, almost a million. That's almost to find 1 million. Almost to find baby, almost Jim Rasso. And so my we almost Jim Rasso. And one other thing that I want to say, your development, you know, a be any man can planet. Because most of the areas, no, but yes, you see, I'm to not a whole any planning scheme, baby or something, and so yeah, and also local government, one also. I saw mom home so the special planning unit. I saw mom home so. Mom yang because I think the why let exam tenure system no issue because I think the why your media. Your media say it's kama planning unit no normal yes scheme near that. Or because it's a minister. As you know to channel to sit down a coin market niveau police niveau normal because we have to raise structure and regularize the way we do our things. I'm going to make here and so I'm because of my new future be jadi biasa then
it will be chaotic. Into your mind, minimum any a buying or a no now, you need to assistant. You need attitudinal change. We need it. We need it. Okay, Yerama, you're not seeing fancy here. Bibi any besan about champion. Yeah, that's your pay. So bye bye. Any engineer Henry Kweju Boating and a equatrian and Comono. Ono president the ma ikua womo de ye bano adensi ne ho nioma yemfa winkosha Institution of Engineering ena yenene kokobo en komono na migusu ameka mass energy gas filling station so ho asem dia chew na no pay whether no a change whether no asesa insubrantam a eyi ne tie enya senketoa whether no asesa enti ana wa shede so de amame whether no asesa enti se afi na wube pia nyabotre kakra ne twen sanse ewiemu bebre no mo kire se niema asesa kakra enti ana wa shede so mass energy gas filling station na migusu ameka no so ho asem de akyerewo aboabo na ufri na wo call dan otra rice under washing bay no na fi watra fitting shop no ye nest ewo ho no ufiri odan so na eba aboabo a obetra first one no second one no mass energy gas filling station e ba cha obefre won ewo 0532 92 91 89 0532 92 91 89 and a 0554 39 1610 0554 391610 eye number obe frena wetimi age oso companies yada roma ena ejoda kopim ifiada nonsia ebo paimu kopim se nondu ebebo a omuso yasene ema edi dwumadi a yatene din se maache edi brewo ofremi obuwo ba ofori amanfo afei baby yadro no yekofa ahenkan ahiasem edi amount. And on our radar this morning, as part of ahenkan ahiasem no Liberia, Nyankopon ya adomo a ochina Tuesday will be exactly 2 weeks. Liberia for kwa about was so mo kwakoto aba. Registered voters 2.4 million. 2.4 million. It take you 1 week. Andre chi ya kran so omsan kokoto aba ni bi wo yese omom de friend no polling place ye ha ne friend polling stations and as centers omo friend no polling place e ka mienu enanu achi ye ene no so som kokoto ewie ye but omo tu wie ye no pe womo National Electoral Commission womo nhihye mu no omo kire se wunya 50% when you 50% I was here sign kokoto abane foforo. So as I am speaking right now, Oma sign to abane dia share November 7th. Next month ne de toso enso and Oma sign air call rerun ewo Liberia. Na ne tie nie. What about for no? Enkrofo atwi won tisi entom so aba for presidency no. Omo ye mako 19. Including the sitting president, George Mana Weah, Joseph Boakai, a former vice president, Edima Mami Salif. Menoka say was 73 years. And one George Weah, Eddie Ayam so. Omo tu abano, ewie ye no, sei ena resource no ye. George Mana Weah, ono ena waye incumbent. Our sign ACQ re-election. Onya percentage wise, 43.8%. 43.8%. Eno any percentage ya unya ye. Joseph Boakai enya 43.4%. 43.4%. Not just say it was said National Electoral Commission no. Almost sign esha bano for a rerun because I was saying ka onipakro be wini no obtaining more than 50%. But will be anyone more winyaye.
Inte osom san kokoto aba no foforo. Na eno ena aya anwanwasem a enkofo bibre no ahya ase edi ho nkomo. Enkomodi a omudi ne sen. Enkomodi omudi ne se wohwe sitting president na otisu sisi ya no a baby oba be fa na Liberia free from Mame Salif. Now wohwe said ye wa grow wo economy, wa grow oba wo inflation, wohwe wo GDP growth said ye atimi ekonanim baby oba fa free compared to Russian Ukrainian war. De bia yen te Ghana ha no mo a ye de ma excuses no. Despite we ni mu nyina no hwa ade wo enya omo inflation a yen de nam 40 point something no eno kra recently ya na drop by because e koya kokodu I think say 56 or so ene nyame adom a drop ba. Liberia for wo despite a Russian Ukrainian and COVID impact I de buy no omutumi nya 10% inflation inti inflation rate we call Liberia yeah de na 40 something omo de no 10% sanso so na interest rate say obi kwakwabo bosia no omo ho 20% yen ha ene nam 20 something enu echi unemployment enipa eni adwumaye oba yen Ghana ha mo a baby a enenam no omo ho wate so a ma ba beduru 3.6%. Omo unemployment rate e Liberia eno no fairly si nchen wo GDP growth ye Ghana ha ya record deficit sa omo de no age na 4.6%. We nyina ye George Manaria ne nsa no adwuma also to break the sis e woni ho so a person will break his sis. So I'm to about 6 years. The first one I'm to was 2017. Into from 2017 bepem sabre no another 6 years aso I was for me then omukoko to ababium 6 your person will break you Liberia no ne wa ye new ne record na mabobo no still Liberia for so meto atia no yentwemra yen mamu ha Ghana ha bisa ho say inflation ejina sen yan GDP growth ejina sen ya te sempani for project say woman record single digit and I said no na what a young projection say you be record single digit yan interest rate ejina sen inflation ejina sen unemployment rate ejina sen Liberia so can countries in now COVID CC ye no mo was asase so no COVID buy no Liberia for ka ho but for the way I can say no obi nso betumi another school of thought to be betumi dia ba abe debate aka kire wo say wo hwe said ye commitment to the fight against of friend is saying COVID no a na e wo soro because yen ha ye che nsuo ye che electricity Liberia fo anche o meka to say yen ha ye no aduane cheche ye Liberia fo anche nti eno na ma impact no e ko soro ye nyina so World Bank ema yisika o ye nyina nso ye nya grant every WHO ye nyina nso ye nya sika free European Unions wo mo kuo no ye nya sika kakra di free ho ye nyina ye nya sika bi fifiri baabi ye ba no internally ya ye nya private individuals enkrofo ye donations recently na ye dissolve sa COVID-19 private fund no board no recently na um dissolve no sika ye nyinya wo ho but yemra yen ha ne ye fan compare GDP yem fan compare yen de ho Liberia for aside de papa ya ma omu nyina no omu se still on be man aswan hye na na adwen sen ko benya no one touch but we nya no one touch or bre
yen ha we no nyina chi ye pese ye break 8 ye ne sa ma ne ye yen ha aside we kosuru nyina no ye se ye break 8 nti ene ewo yen aye ho omo ba no me ka kire so ye pese ye break 8 na asem e wo ka kire won no ya ka kire won but me de Liberia for a modern boy wo mo president abo still omo pese omo punish no eno e na me pese me twen adwen di si bibi so e wo Liberia ha ya obeka so no so mo population ni nurse yate but kakra bi no ukọ country bi a omo sha but omo bre but Liberia for omo sha omo mpanimfo nso make sure say omo ho ebe so omo ho so ati ase e no mugu so a omo bo adwuma wo ho no mo kama enti onu mpo pese o break 6 no obre a na wo kwa apia ba pese o break 8 unya no fofofo enya adwuma Ghana for be kasa the credit na make kire wo no e wo mo ho Euro 2 to 2 kan sembi se Euro John Mahama Ghana for de kom ebufuo ni anibre ene de to abade tia won sa kom ebufuo ni anibre no da so te ho hwe mo ye twen 7 December ni ahwe de Ghana for beka Ghana for se mu breki 80 no a e mama breki ni ya awere ho sem wom yenya sitting MP sitting MP no it's caught on tape asem a sitting MP ne kan say wa pesika na gu ho a wode ba be ye primary se du omanim na se ni opponent no etua 20,000 obetua more than that ni opponent etua 10,000 obetua more than that wa $10 na gu ho a de ode ba be ye nie. Meanwhile, no so ye issue letter minister in charge of information. Issue letter the aba can't Ghana for say ye hold the dollars. We ye fee no ye taboo. Ye nya MP sitting MP. Our no crampo a time one na oye CEO. Our boss and some bebre by and hwehwemu as usual. Ye charade. Enti kitami enti jame na ne ogbo ne ho modin mpo dwuma omudi di no eni a na moa ne ekoso yi yen hyedan hunu se ye tu ho anamo bia Ghana for ene yesoso yen ahia sem e de brewo as part of ahinkan ahia sem ene ne wache no ne aka no wo ho Omampani say we should be citizens and not spectators. We here can obi dimirika beba. Ama beka che so comparison ne de mo yate. But say eduru eto agege de a. Eno de mutumi kase yemfa ye hontoto UK. Yemfa ye hontoto US because eyeto na omo de develop omo man no. Mo baje yeto de a ye comparison ane kwan so ado no. Nemum edrum puntuo ni e frame puntuo a ne mo ka kire ni say Rome was not built in a day yate ya dwen kire raw and unedited ene e de ama wo no yemfa nsi a na fe yema wo so kwan na bramu bi democracy no de e man ye fe eno no obi kire na dwen wi a no ma kwan na so abekire wo de na fe ye de sori so enye ohwe enye oboro say ebia wetietia me mra so ntimi so mu ana mapapa wani so ne sa no enye ohwe enye obro and I'm telling you me yese in some trofo de no chena nyame yadom a and I will touch on it ntimi mpese me bu mi ankasa me mra so ntimi me fansi ha nyame yadom a wo chena in some trofo issues no ye beka ho asem
nsɛmtwerɛ adwuma no sɛbi ɛnyɛ korɔ no adwuma ɛyɛ adwuma a ɛboa ɛma ɔman no ɛtumi kɔ n'anim. Obi yɛ nsɛmtwerɛni a na ɛno no nkyerɛ sɛ yɛka wiase nyansa nyinaa ɔno hɔ ɛna ɛwɔ ɛyɛ akwanya ɛna wanya ɛna ɔde som ɔman. Obetumi afom sɛdeɛ wɔn nso so obetumi afom no. Nti sɛ ba saa no ate asɛ sɛ ɔyɛ nipa te sɛ me na mmom mmerɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ obi fom na ɛboro so saa yɛbɛtumi ɛde nafa so na yɛmfa mmara kwan no so. Ɛno ɛne yɛ pride yɛn ho sɛ yɛn Ghanafoɔ yɛyɛ the beacon of democracy ɛwɔ Africa and West Africa. Ɛno nti na yɛ practice deɛ friend sɛ rule of law, instant justice ɛnyɛ adwuma ɛwɔ rule of law mu. Nyame yɛ adom a ɔkyena we will touch on it, we will talk about it. Sisi adeɛ ɛma ɔkwan no brɛ mu na afei yɛnhwɛ na yɛnsɔre so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Mepacho ye mo course no anase ye peke mo course ye fa mo course said the obeka ni bia 0201 944485 and a 0554 820 910 eno any numbers ye di edi juma obetimi de wode di aba e wa ha afei ye beko Facebook na adwenkyira mo de afa ho no so yetimi atobi e de atum e wo ho enra e de nya nte se the sitting member of parliament e wo Achimodan constituency some communities wa hyase a reshaping e koso e wo ho na empire na me gba ne se reshaping nka awurade ma awia emmo kakra ahuna nka fam ntintim ane se nsu asan akotoi emim se ye dan a nsu atoi a reshaping baby a no omo yi se ne kwan beda so a nsu atoi ebesan se kwan no emim se ye dan a ya no mbeka entimi yi hodi ama honorable says what is one is say demo no a eyesa ne nipa sutie utwa kwan no so man ne nsuo se ne manteche ba ye beyewo wantwa so na monjimonka eno nso ye beyewo ni ehia yen pa ene ba akono tuntumu no de mutwa na mo de agusu ana ye tuntumu no eno de ehia yen pa nti ye besre honorable ye ka se lobbying skills a ya tesu ni mu ye pa nti we ya mu twa so no nki ye mfa nsi hɔ a ɛyɛ de papa na we ye no ɛyɛ adwempa because kwan no said ya say we ye mpotem ha no ɛyɛ awere ho sometimes so far dropping no de uko fi a no wanu ho it say etimi kura how the mad driver no odu kodu na ka do so oju 50 Ghana kura no a untimi nsrent so because wo tika ni mu no humbra wo bre ye said ye twa mene mu hwehwem kunkron enra pa ba ko bia ye fa ye na said ya kwa no ka no ase ni twi wo kyir me yam hye me ma boy no af udi ni du no ka do so wo je 1000 Ghana kra no a untimi nsrent so because wo hunu obra wa bre enti twa no amasase amoye reshaping ni de e adepa ubia ka do se nya adepa oboa politics no ye e adepa na emu honorable said the nsu etutoi ene ayi reshaping no si ye ne sa ne anya abo bi amfa anguso a we nu akwa said ye bu ye pangu dantuo mu no enhye da mfa we bia enhye nya yi sa enso ranka wutirimu adwempa o na nso so nsuo no na baba be dane no na be bibia wo ho nti we de esrew wurawuram na ba bi nya gravel so de bi guso ne anya tuntum no yenya tuntum no a eguso saa no a na atumi aboa na wutiri mu pɔ no awie mu die nti me nso so me observations kakra bi amaye e de afa reshaping no ho e na ahobrasie mu ara ye de ato animu no eno no
afei we see a friend no Sir John Bususo or the free Fantia kwa South and or the aba no so e kasa kyerɛ sɛ Ghana Police Service obesro mo pa I said the Ghana Police Service has totally lost its priority on security related issues. Say omo allow MPP so be fixing the country to okay. Sa issue no ho ene minya ente ye beka ho asem e ba chodi ni be okese free. Kwabra yinti o. But the bus stop needs now for car at the Quaduma. The bus stop no series, bus stop you will now for car Quaduma and I have a translate to that. Na nyambotre kwabere nyambotre bus stop ye den o bus stop but the bus stop ye now for car Quaduma but the bus stop in the West Yama ye will now for car Quaduma. Na sa wedi kan yi wo ho ano se bus stop di gina wo fa ka kwa adwuma me tie o na sa fe na wo nkoma na wo kyire mu enti wo kyire mu se ya na si so na wo kan sa keke di ja hokọ dia oh and I see ye mwapa nsu mubu afuo mu so saa o yate ye da se so wa kire mu yo yate ye da se bebre okay enti onsusu betumi aba na wo de abeto so ama yen 0201 944 485 0554 820 910 fato so mayen na yentimi emfawo na yenye onsusu adwenkyere all right akofo yo sam block wo mo Haley Selassie enso de ne die free Goso Zango and Odiaba or say the only position a fata NDC for power 2024 no and say besan to aba no ama NPP ni asan kire omo say opposition and ese fata won and into omo koso awo omo opposition omo gba adwuma pa I say NDC ni mamamuo so omo kokotena opposition omo ni mamamuo papa and so uje de show omo nsa so mo ntoa so a omu toto papa so sa ne di odi aba eno no ko mensa pillar 2 enso ne di odi abani o se dom kwabenya constituency uhunu osoro abofo bi so ofiri soro ba wo tunkonim die nwom ede ema Dr. Bawumia enti o se afa eduru Bawumia eden okay utwi na o tro no mantimi ankenkan facha me owie no se nchi ankoma onabo kwadwo kuranche o cheso ono no mde ne kobotia no English amanfro constituency Dr. Down Blow enso ne di odi abani also the free prem so apeusika o see over the years no successive government omo manage akoso mo dam no omo anya de kra na so mampani akufu ado abre so idie ono ayi na dwene so obesolve no once and for all and into no ate ba so bedwaku a o se na bi mungongo hwa de kodi e de sa o ha ne de ba ne yehwe kwan ye befa so a ebetimi asi ano kra and into ne de ono so e de aba no we see a friend Amisco Spelele Kaswa ena ono so chese statistically no analysis ni projections ni omo ye nyina no unhia rocket science so be ka kire say Dr. Bawumia ena ABD NPP enim 2024 Honorable Mavis Hawa Kumsin ena Honorable Justina Marigold Asan Central Regional Minister so chiamu anopay DJ Omale and YOC Goso or say the good people of Ghana omo hia NPP
so obekọ so edi Ghana fo anim 2024 na watimi ama oman no akọ baabi a ye nyina ye ni begye ho na NDC de no JDM ene ne nkrofo omumfa enchiankoma honorable Kennedy Japan incoming president of Ghana DJ Umali NYUC goso ene wadi free ebaye we see a friend of Beatrice Sewa Dankwa osenchiankom fama the sports team especially Raymond Ashitete Rat na ono no gina he yo oyibo boatin the free atwoma nrebehi kumase ene ono so kire se Dr. Bawumianie NPP ni and also Dr. all the way Ajo Roberta Mrs. OKFM say amen peace be unto you Eastern Morning Voice or Baba so we no say o my nyina happy new week yedana say 2 p.m. enso so edi fra Asante Mampong and what dey ba no kire say ohwe NPP o mampani Akufo-Addo odu o manimu yi pa ne Ghana nyina no a wa feli and into one your Ghana for so monto abanfama NDC 2024 na yewura John Mahama ye freno ayibia aseden ayibia fo yo wa ye bi dada and into oba beto enwuma pa ne so onyankopon hire oman Ghana enchankoma chairman Nana Kwesi Augustus NDC Ashanti Regional Chairman 2 p.m. Asante Mampong ne de no Beatrice Sewa Dankwa san babiem no kire say good morning boss me gidi so ho ye me hwe live e Kumase Abrankese ye frame yo hey na asemo yo ye da se chairman ye da se bebre na say Raymond no na akwa use oba bi Beatrice Sewa hwan no account today sending messages de ba ha yo yate Betrenad ni eje kraku aka Papa J nchia eno di free tema Newtown de airba na ono so supporto Iraba Umia wo kire se wono a ena AD enkonim teacher kuju tapanyina susu ezo se ni ananado NNPP aban aye e wo voter region no o mampani bia no hono betimi de nsase ni boaka se waye bi NDC fo no kra no omo anu churu kire se voter ho ye omo dia no omo mra me kire ade e sombo pa a omo aye e de ama wo omo na omo nyae se bibia no mo de yama nyosem no omo nyae na MPP ozeden NDC se mo be kaye a COVID ba ye no yehu si Ewura Mahama so kwoti ekuo bi ese omo so se parallel government you se hwan you se omo so ye COVID board ede be mpa no mo de ba beto abonte omo yanwene ho nchiankoma honorable Eric Nana Agyeman Prempe o kire se oye NPP parliamentary candidate hopeful ahafo ano North constituency chairman ode no ho Kwaku Apia Koka ena honorable Vincent Eko Asifua MP Tafo Pankro no ose o chechiam okay enti we eye messages ya mode fa Facebook eba ye ene de amount ma memfa normal SMS na me fa WhatsApp no last one na me sorry so we say good morning okay Sam Tuga o message na keka boom but nonetheless thanks for coming through with it. All right, yeah that's it Sam Tuga yeah that's it be bring no message I would de eba yeah final one ewo WhatsApp we say Gabi Joe Gabi Joe and on also just say Ken show down all the way or say Saturday no that was massive no Ken no vote ne dia on so dia ba Gabi Joe and he fan out the free buy yeah anyways yeah that's it we say NPP can never break the 8 wabramo ede den bro for dem true bi ba ha o I say NPP can never break the 8 whilst they have turned politics to family issues. Yo. Eyo ma say Ghana yo mo dia na question e wo bisa e no. All right, into your see a friend no lyrics release ne di ono so.
ɛde ɛbaeɛ Same Boakye deɛ nam de twa toɔ Same Boakye kyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɔsɛ dɛn okay ɔsi kwasiada nantie bi bɛkɔ so ɛwɔ akyim so aduru a ɛyɛ owura KK Busompem controller ɛna wɔde work no hyehyɛ so yo yate yɛda se bebree nti ɛbrɛ no so nyina ba bɛta akyiri na yɛ kama pa all right enti wei ne mo adwenkyerɛ ahodoɔ a mode baayɛ ɛne yɛ so yɛde ato adwumadi